Koraa aduro wei no, wei no ne boɔ den ɛkyɛn deɛ wotɔ no. Me koraa me ho akɔdim 3.3. Kevin, me ho sɛ na akɔdim 3 point sɛn? Me ho sɛ na akɔdim 3 point sɛn? 3.3. Ɛnso me se me de me nso mefa saa ka no na sɛ ɛbɛyɛ a. Eti wo Ellen na wotɔn nneɛma ɛno nso sika ne wɔ yi. Maame, nneɛma deɛ na metɔn bi, ɛsɛ akwadaa no a me nko ara mehwɛ no nti no. Ee, yɛ akwadaa te nso neɛ deɛ ɔyɛ nyɛ o. Fa ne nɔmba ma yɛn ne yɛmfrɛ no. Ne nɔmba. Wonim, wowɔ ne nɔmba? Kevin, mo nyina mo mom yɛmfrɛ yɛ akwadaa te no. Sɛ deɛ bɛn nti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no. Ɛnni store no yɛ akwadaa te no, yi nɔmba. Kevin, mo nyina momfrɛ yɛ akwadaa te no ma yɛ. Nti masan bɛpɔ akyɛ, wonte ase. Akwadaa no nso a me nko ara ne mehwɛ no, ɛsɛ kɔsi ɛnkɔsi, kɔda nkɔda. Na ɛsɛ akwadaa no ɔmfie sɛn? Ɔwɔ 7 years, ɔkɔ 8. Ɔfiri sɛ ɔfiri Akwaten hɔ baeɛ, wanya sɛn? Kaprɛ ba mae. Na berɛ onya wantɔ ataadeɛ ama no. Na adɛn na wowɔ ankɔ hɔ ankɔgye? Ee, nipa no nyɛ firi, nipa yɛ akyekyere wo san sɛ mekɔfrɛ maame aba. Mpa akyɛw me yɛ ngya. Kuro bɛɛ so no wɔwɔ no? Ɔyɛ abusua. Ah, na mo mo wɔ kyerɛdɛ soɔ. Na ɛfiri mu hɔ ɛkɔ abusua mu wa? Mu wa kakra. Wɔn gye sɛn? Wode kaa ɛkɔ a? Wofa kaa kɔsi Nkoransa 250 na wafa bi so akɔ busua 20 cedi. Ahaa, nti ɛmfa ne sɛ in and out no. 5 cedi na 50. Akwadaa 7 years ɔbaayɛ no yɛ akɔ aten kaprɛ ba maayɛ. Daabi. Na no mbɛyɛ lɛɛ papa deɛ ɛno ara na ɔda so yusu na wawo bi aka akora no ho. Ɔho bi ɔkɔfa ɔbaa bi so ma abaa no so bɛbo nti ɔno deɛ ɔsuro sɛ ɔbɛfa bio. Nti Ellen wo so nka wonya bɛrima a ɔne ne bɛtena. Mepɛ sɛ kyerɛ bɛrima a type a wopɛ na yɛ bi a na obi ɛbɛhu adom yɛn a. Mmeranteɛ nom bi Ma ɔno so mmeranteɛ no deɛ bi type sɛn. Te sɛ Kevin. Wopɛ bɛrima a wɔso wa ɛna deɛ ebiem. Ka wano ano so yɛnte wo nka lɛ. Ɛde adwuma mpa so adwuma. Ɔdɔ san yɛ mpa so adwuma nyinaa bi ne ne da wate dɛ kama. Ɛno na wopɛ. Na nka wawale wo. Ne ɛne no atena asomdwoe mu. Ɛno deɛ ɛba saa deɛ a womfa wo haw no nkɔ no so. Nyame tumi nti haw yi deɛ magyae. Ellen etwa bɛn na ɛda wo bo so yi? Ne nyinaa yadeɛ no a. Mm, nti mekɔ hwee last bi so na mekɔtwa hwee gota mu. Ao, Awurade! Na seesei wo maame ne wo papa deɛ na yale wɔn ka fa ho Ellen? Ma, obi koraa sɛ ɔde me kɔ baabi akɔsa me a, me papa mo sɛ ɔmo yɛ SDA foɔ, ɔmo ma me nkɔ. Nti na last bi mekɔhyɛ me ho akɔmfo no. Kaa kɔhyɛ wo ho akɔmfo. Mekɔhyɛeɛ na ada me ho kyerɛkyere me no, na mennim sɛ akɔmfo hyɛ yɛ asa. Nti mankɔtra bi. Wode ahoma? Abirekyi ahoma no bi na mede kɔkyekyeree obi afuom. Mede Na hwan na ɛbɛhu wo ɔbɛsiane woɔ? Papa no na ɔbɛhye ne kaahwi ase na ɔbɛhuu me. Na wosɛn hɔ? Medɔ Nyame sɛ na Gatofoɔ su nyina mesu gu ahoma no so. Na mennim sɛ akɔmfo hyɛ yɛ asa. Silent! Eti papa no yɛ dɛn na oyii wo? Papa no wantumi, ɔde car na kɔfaa Joe mu. Na sɛ neɛ papa no so ɔyɛ mistake no nka ɔbɛba no wawu ɛ. Oh ɔde car no kɔɛ mirika paa ɔyɛ adeɛ. Papa no kɔyɛ sɛ. Ɛna wogyina hɔ na wo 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 sɛn hɔ na wo. Megyina hɔ a sɛ nka manyɛ. Wogyina hɔ na wo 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 sɛn hɔ na wo wo so. Gyagyagyae. Na woyɛ dɛ foro dua no. Kyɛn deɛ mekɔforo amango nyinaa tete bi nti menim dua foro paa. Kɔforo pagya nyinaa nti dua foro. Nti wofoe na akɔ bɔɔ ahoma no wɔ hɔ. Mm bɔɔ pɔ wɔ dua no so na mesan bɔɔ pɔ na metwee mu na mede me ti hyɛɛ na megyaa me ho na ɛkaa me ha wura mu. Magyae saa da no deɛ. Na wo ho kyere wo. Hɛ! Mete sɛ bi rekɔhyɛ akɔmfo na ɔpɛ kaa koraa mɛfiri bi ama no wagyae na ɛnnɛ Ɛne yɛ Helen, Nyame wɔ mmere nnepa ma wo. Sɛ watumi akɔhyɛ akɔmfo paa a wanwu a, yɛakɔ kurom akɔfa nnipa abɛyi wo afiri adu ahoma so. Na woane, yɛse. Ee, me ne gu me ho nyina, hwɛ. Wahu, wo ne wo ho. Hwɛ, me ne gu me ho nyina. Nkyɛ nti na mmarima no ɔmo ansɔ mu deɛ mentumi nkyɛ. Mmarima no deɛ ɔmo yɛɛ sɛ ɔmo anyɛ ade, ɔmo bɛsɔ mu asane ahoma no, ɔmo ansɔ mu. Moatumi aforo dua atwa ahoma yi ama ahwe fam sei? Kube koraa a ɛte koraa mmɔ fam saa. Na nnipa a wɔnwuiɛ no nso, wɔn ansa no na wɔkɔtwa ahoma no wɔ soro, ɛna abɛte tɔɔ sɛ tim. Ɛna wɔkɔfrɛ papa bae. Papa deɛ na ɔwɔ busua nti wɔn amfrɛ no ama. A wane ne ho sei pataa. Wie koraa na bi koraa gyina hɔ resu. Ao, na adɛn na wo maame mo mpɛ sɛ wobɛyɛ aduro? Ɔmo sɛ SDA foɔ ɔmo mpene. Nti ɔka nti maame. Nti ɔmo wiase koraa nyɛ. Na ada SDA SDA asɔre no wɔn kyerɛ ɛyɛ abibiduro. Wokɔ mpaebɔ a yɛse yɛ ma nkɔ. Woyɛ sei a yɛse bue yɛse yɛ nkɔ mpaebɔ bɛ nyɛ sei. Ah ɛnɛ suban no ani so ɛhyehyeehye bi twam koraa so ɔka ho asɛm na ne no ko wowia no Bɛɛlɛ wo deɛ deɛ mesɛ bɛyie ka ho bɛyie ka ho bɛyie koraa boro so ɛboro bɛyie so because sɛ ɔmo ɔmo twa yi bebree na ara na adeɛ ɔnko adeɛ deɛ ba a na adane ntɔkwa a ne nkurɔfoɔ ɔko ma wei deɛ boro so me deɛ menim deɛ ɔyɛ me Na wɔ ani so no yɛ hyeaeɛ a wohu. Menhu, ɔmo twa me picture de kyerɛ me. Adeɛ no ba a. Mm, m'ani so tete me a na ɔmo atwa me, ɔmo twa me picture m'ani so tete me a na ɔmo de. Yɛ sɛ wotumi worɔ wo ho nyinaa. Aw, ma ɔka saa deɛ mennya kunu. Dabi Ellen, yɛpɛ sɛ yɛboa wo. Na wo papa mma kwan sɛ obi de aduro bɛka wo yi. Ma wei deɛ m'ani abere, obi abisa na me papa ma mennya, mɛka sɛ me papa awu nti ɔmo nnya ma me. Na ɛsɛ bɛrima bi ba so ɔbɛyɛ wo ho adeɛ. Yadeɛ no wɔ hɔ no. Wo nso deɛ a womfa nsie. Obi ba ayɛ a na waka. Na deɛ woda a ɛtumi ba wɔ berɛ a wada no. Wada no. Ee Ellen ɛne etwerɛ yɛ adeɛ ɛya. Hwɛ hmm adeɛ ɔyɛ me deɛ meda no ase yoo meda no ase papapapa. Ellen mɛnka saa why nyame wɔ hɔ nyame wɔ hɔ Mister Champon mom yɛn na yɛ maame Sophia Piasare ase na yɛmfa Ellen aduro ma no kama ne ne sika yi Ellen ti sika yi wode bɛyɛ dɛn? Mede bɛtɔ mede bɛfa ntoosi yi bi atɔn na mede bi nso awɔ paneɛ no bi. Adɛn wobɛsan akɔ hɔ paneɛ? Bosom biara sɛ mewɔ no anisoɔhyeɛ paneɛ. Ahaa abɔdamfoɔ deɛ no. Woanwɔ bi a na adwene no da gyii ne bɔrega. Woanwɔ paneɛ na adwene no kɔda gyii ɛne bɔrega. Ɛne bɔrega. Yoo. Ei Awurade Nyankopɔn. Ellen. Ellen na wo fie din de sɛn? Ebi ama anaasɛ Adwo ana? Wode sɛn? Wode Akua? Wo krada de sɛn? Akosua. Akosua dɛn? Wo papa de wo too hwan? Maame. Wo maame din de sɛn? Ama Kyerewaa. Nti wode akosi Akyerewaa? Ao, wo din so ɛdɛ. Nyame bɛyɛ wate Ellen. Ma SDA nnwom baako berɛ a yɛboaboa yɛ ho. Fa Yesu din bata wo. Nyɛ na daa na woto ɛno no. To foforɔ. To foforɔ. Daa na woto. To foforɔ pagya foforɔ. Yesu dɔ mmɔfra te sɛ me. Ma wo ne so. Yesu dɔ mmɔfra te sɛ me, wo, me. Yesu dɔ mmɔfra te sɛ me, wo, me. Abɔfra te sɛ yɛn na Yesu pɛ yɛn asɛm. Yesu Ne sɛ wei deɛ dɔ Sunday school foɔ nnwom. Maame pɛ no mu na ato Sunday. Daabi, to SDA asɔre no nnwom. To mpanimfoɔ nnwom. Ee, wei deɛ Sunday school foɔ nnwom na wotu yɛ no. Mr. Champon, nyɛ na yɛ maame sɔfe ase na ayɛ ade dodo. Ka kyerɛ barima sɛ yɛwie Ellen wie a wɔntwa ma yɛn. Sɔfo Maame, medi kan ada Onyankopɔn ase. Onyankopɔn na ɛka nnipa akoma. Na wɔka w'akoma nso na woanyɛ asoɔden a, na wɔde nhyira nso aba abɛbata ho. Yɛn nua yi, yɛn maame yi, term biara a yɛ a yɛbɛyɛ program bi a ɔbɛte yɛn nka biara no, obi mfrɛ no nka nkyerɛ no na ɔno afiri ne pɛ mu. Wei kyerɛ sɛ ɔwɔ akoma pa. Enti nnɛ sɛ megyina afidie yi so a, nea meka ne sɛ, Onyankopɔn ɔnhyira no. Saa adɔeɛ honhom no a ɛyɛ ɔde ahyɛ ne mu no, Awurade, n'akoma so adeɛ biara. Na nea ɛyɛ me dɛ ne sɛ saa sɛbesɛbe adesua a wasua ɛfa mental ho no, ɛno na ɔnim sɛnea ɛsi teɛ nti ma ababaa yi yɛ no mmɔbɔ. Yɛwɔ efi dada mu no nyinaa no, soa me no, wahwɛ ne saa de aba bɛpem saa mmerɛ wei sei. Nti nea yɛka ne sɛ Maame Sɔfe, baabi a woyi sika no biara Onyankopɔn ɔnhyira wo nneɛma wai. Na me deɛ deɛ nkwa tenten na merepa ama wo, ɛna nurse ni nso a yɛ a wogyina hɔ nom no, Awurade mma wo nya ahoɔden a sɛbesɛbe yadeɛ biara mmubu ngu hɔ nom. Menim yie sɛ akoma pa yi a wode yɛ saa adeɛ wei sei no, Onyankopɔn nnya wo mu da biara da. W'abusua, w'ase, wo nananom nyinaa, saa nhyira wei, ɛbɛkɔ wɔn so. Yɛda wo ase. Awurade ɔnhyira wo. Amen. Amen. Ɔbaa yɛ. My lady, meda ase pii. Me deɛ ɛdii kan no, mede bɛfiri ɔsoro Agya Nyankopɔn so, sane sɛ ɔno na ama no ayɛ possible a waka yɛn maame yi akoma. Yɛda Awurade ase papaapa sɛ aberɛ biara mpo, deɛ yɛkaa no waa koraa mpo no, Nyankopɔn de to binom akoma so ma wɔyɛ ma no boro so. Na yɛ maame Sofia deɛ, n'ano ne yɛreka ɔbaatan asɛm. Ɔbaatan no deɛ wayɛ ne deɛ yie awie asan afa obi nso so deɛ ayɛ no yie. Nti sɛdeɛ ɔgu so a ɔresiesie yɛn nua baa yi ara, Nyame nso so nhwɛ na ɔnsiesie no saa na ɔmma n'ase ntrɛ, ɔmma animuonyam mmra n'abusua mu a ɛkyɛn deɛ nnɛ koraa mpo ɛteɛ yi. Yɛda no ase bebree, na adɔeɛ deɛ, ɛɛ Nyankopɔn na ɛde dom nnipa na nnipa ayɛ nti yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔnkɔ so ara na ɔmfa adom mmɔho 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 no biara mfa nnom no sɛ aberɛ biara dwumadie yɛtena ase a ɔno nso so hu yɛn mmɔbɔ. Nyame nhyira no yɛda no ase. Amen na abra mpa. My lady, yɛda ase pii. My lady. Ɛda nkyerɛ owia na wada ase right. Edi nkan yɛbɛda Nyame ase sɛ Nyame de ɔdom sei adom wo na wobue w'ano biara a nnipa tie na emu adɔeɛ so ba nti yɛda Nyame ase. My lady na ɛtɔ so biem yɛ maame Sophia ɛnyɛ nnɛ na mebɛte ne Dabi din dabi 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 firi soa me. ɛfiri Soame na maame ayɛ adɔeɛ Ɛnyɛ saa. yɛn nko asɛm pɛ nipa nyinaa o. Ae ae ana maame ayɛ adɔeɛ saa na my lady ɔn sɛ da biara ɔka ne ha woyɛ adɔeɛ a da biara wonya mfasoɔ ɛfiri so na nka sɛbe nyɛ adɔeɛ a Nyankopɔn ani di akyire anka ne sika anka da bi ɔnya ne he ɔyɛ nti da biara na pono foforɔ ɛrebie ma no Ɛrebie. nti Nyame nhyira no paa wɔ ne n'asefoɔ nyinaa na wɔnhunu afoforɔ a sɛbe wɔn ho akyerɛ wɔn mmɔbɔ daa na Nyankopɔn nso bɛbie kwan ato baabi a ɛnni de ama wɔn mu ma wɔn mpa aba na wɔnkɔ so nyɛ na Nyankopɔn bɛbie kwan kɛseɛ yɛ kyɛn deɛ ɛnnɛ yi wɔwɔ mu yi na Ellen nso so yɛtu no fo ma lady wobusaa no asɛm bi sɛbe ɛduru baabi a wɔbɔ dam ani ateɛ ɛwɔ hɔ yɛnkaa sɛ yadeɛ no ɛnha no bɛduru baabi a nneɛma bi wɔ hɔ a yɛhu no sɛ ɔno ara nso tumi de n'adwene yɛ sɛ meduru baabi a ɛtumi ka sɛ m'ani so ayɛ hye ne saa nneɛma no yɛnim a wɔ mu Sɛ nti a na ɔno ɔwɔ abɔdanfoɔ paneɛ. Ayi adeɛ wei na abra mpa ɛtumi fɛte w'adwene o. Epilepsy. menim bɛ mahunu biara mahunu biara na ɛbɔ bi ɔbaa yɛ asɔre hɔ asɔre o na ɔbɛtwa hwee Yee. Menim yale a ɔpɛ nipa mu hwehwɛ Ae, ne nipa mu. mu nso so na ɔba na bɔ ya no ho nyinaa Yee paapae Awurade. n'ani akyi ha Ah. mogya Ɛno na wɔn sɔle saa na ɔkɔ nom aduru awu. na ɔsɔreeɛ no afei ɔtwitwi ne ho Wafɛle. ne kɔn no yɛ ne ya na wato ne nsam na watena ase na wahwɛ ne ho ɔbɔ obum a na ɔkɔɔ ne maame hɔ na obisa sɛ adɛn Ɛwɔ asɔre dɛm. asɔre dɛm Ne maame te asɔre dɛm na hɔ. ne maame ba asɔre so Yee ɔbaatan no bɛsu. da biara ne suo saa nti my lady ɛyɛ yadeɛ bɛduru baabi a ɔnkɔmpɔte ne ho kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nso bɛhunu no mmɔbɔ na awadeɛ a wɔpɛ yi ɛnɛ ɔn sɛ my lady ɔn sɛ wobusaa sɛ bɛrima bɛn na ɔpɛ Kevin daa ne ho nso wɔ wuram a ɔse na adɛ wokɔ na ɛsɛ yɛhwɛ mu a Kevin type na ɔpɛ o sɛ saa na ɔpɛ ɔn obi wa no na wobɔ tiri nkwe Ɔpɛ bɛrima te sɛ Kevin. Kevin ae nti sɛnea deɛ ayɛ deɛ ne yɛ ne Kevin yɛnhwɛ nneɛma no nware ne prɛko Ɛnyɛ sɛ nka adom. ɛso asɛm a meka ɔn sɛ nokorɛ Anaa bra Na ɛsɛ Ellen baako. wopɛ Kevin. Ɔso ɔpɛ IBG. IBG anaa Wopɛ Kevin IBG. Na ɔte wei. IBG. IBG bra yi Sɔre bra bra wo Ɔno na. w'ani gye ne ho paa. wei ɔn Ellen sɛ wa wo na ɔpɛ. wa na ɔpɛ wɔ Ɔfa five yi so ah ɔfa five yi so ɛfɛ paa. Aha. Ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ afa. ɔsɛ Ɛne ɛwɛ deɛ yɛnka nkyɛn maame gyamfo a na Ellen Ɔma mɛteta hɔ. wɔbɛdi 3 days kakra yi Ɛɛ. ɛwɔ wo ha. Ɔsɛ IBG na ɔpɛ no. ɛɛ ɔsɛ ɔne sɛ Da dada bi a nyinaa ɔka o nyinaa ɔsɛ IBG yɛ ne spec ka kyerɛ sɛ Ɛɛ, ɛɛ. ɔsɛ ne 5 5 kora ne eku ku no no Na Ellen wopɛ bɛrima teatea. Ah teatea so yɛ. Ade na bɛ teatea na wopɛ. Sɛ na ɔsi teɛ no Ɛhɛn. na w'ani gye ne ho a ɔne no yɛ biribi a ɛbɛsisi ho so yie. ɛɛ Wohwɛ na sɛdeɛ IBG teɛ na wo ne ne yɛ biribi a Ah ɛbɛsisi so kama. ah ɛsɛ onim. yee Ade nti na wo ne wohwɛ IBG a ne ne yɛ biribi a ɛbɛsisi so. Hwɛ sɛ na ɔsi teɛ ne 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 ho. Ɛsɛ wobɛhunu atɔ pɛ bu. Ah Saa na woka yi. mekyerɛ no wie a ɔbɛhunu afa paa. Wo bɛkyerɛ wo na ka wo bɛkyerɛ IBG. Ah nnɛ mmarima bebree nim style yi o nti mɛkyerɛ wɔn. Aha, nti ka wo bɛkyerɛ no. Aha. Ka deɛ na abɛkyerɛ no. Ne nkramofoɔ deɛ. Ɛne Abigya agyina wotɔ ɔkɔnɛsi adaka o. Ɛɛ wɔbɛtɔ adaka. Wɔbɛtɔ ɔkɔnɛsi adaka na wɔtutu de gu ne to ne na hɛn mu ee ee ne hɛn ne ne hɛn ne sɛdeɛ etu a na etu no wontumi nyina ne mu. Ee akosua len. Yo na abira mpaka sɛ Abigya deɛ waware wae ne yere wɔ Amerika. Wow nti na ne ho ɔfɛ yi. Ɛyo. Nti sɛ IBJ no ɔde adeɛ no wopɛ deɛ ne mu odu naa o. Ɛnna ɔni hɔ a sɛ ɛno ara na yɛbɛfa. Na ɛsɛ Kevin deɛ ɔyɛ ne mambisa. Mambi. Sɛ wanya deɛ ɔpa o ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ɔbɛfɛ Kevin ne saa. Ee Kevin wɔde wawie yɛ ni. Kevin brɛ. Bɔyɛ. My lady nti yɛ maame no yɛbɛda no ase Nyame nhyira no papaapa ɛwɔ adɔyɛ a da bi ogu so ɛyɛ na yɛkɔ yɛn nkotodwe anim nso a, yɛn nyinaa yɛbɛkae ne mpaebɔ mu. Yɛbɛkae ne mpaebɔ mu sɛ Nyame ma no banbɔ ne n'ahoɔden na ɛntɔ no so sɛdeɛ da bi ɔbɛtumi akɔ aba na wɔn a sɛbi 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 wɔn ho akyere wɔn no watumi aboa wɔn mu ayi wɔn afiri wɔn ahokyere mu. My lady meda ase pii, Nyame nhyira wo so. Yo Ellen, yɛ maame Sophia da no ase ɛ. Ɔretie o. Maa Sophia, meda ase paa sɛ woahu ahummɔborɔ aboa me atɔ aduro yi bi ama me de sika yi kakra so ama me sɛ mfa ntɔ aduane nni mfa nnom aduro. Nhyira nka wo deɛ wobɛnyini akyɛ. Atemmu da so wobɛkɔ heaven. Meda ase paa. Wiase mu me papa koraa a ɔwoo me koraa nyɛɛ me saa adɔeɛ yi bi da. Nti Onyame nhyira wo paa. Meda ase yie. Ao hmm. Nti Nyame Ɛlɛ wo papa nhyira wo. ɔyɛ deɛ adwuma? Adɔ yi ara, nyaadoa yi ara nso, nyaadoa, ɔdɔ a na mmoa we. Hey, mo nso mo fie hot so deɛ ɛna papa nso yɛ dɛn wo maame nso ɛ. Nyɛ ɛno ara bi. Wo maame ne wo papa nyinaa na ɛdɔ nyaadoa no. Ɛne mako. Na ɛyɛ a na mmoa nso we. Awo. Ah. Na wɔn fa duro ngu so. Na wɔka plɛ. Na moyɛ sɛn? Mo wo maame ma no moyɛ sɛn koraa? Yɛyɛ nsia. Wo na atɔ so sɛn? Nnan. Na obiara ni hɔ a ɔyɛ abɛn adwuma. Hmm, deɛ mehu bia, bia nyɛ aban adwuma. Na kyerɛ sɛ moankɔ sukuu no anaa? Sukuu no deɛ yɛkɔɛ nso yɛgyae. Panyin no koraa deɛ ɔbɔn kyɛn me. Me ne kɔɔ sukuu nso yɛankɔ. Wɔn kɔ sukuu no, mokɔ sukuu no a na moagyae? Hmm, yɛntumi antoa so. Na ɛsɛ, ɛsɛ wɔ mfie sɛ nka mpɛ sɛ wokɔ sukuu. Me, Ɔ 27 a, maboro so. Na nkɔ sukuu. Sukuu deɛ mapa ho. Wapa ho. Na ɛlɛ wontumi nsua adwuma. Adwuma mɛtumi asua nso anhwɛ na mekɔ na yadeɛ no ba ɔmo de bɛsere me. Ɔmo de bɛsere wo. Yii Ghana deɛ. Nti ɛbɛyɛ ya. Adwuma deɛ me nneɛma tɔn na mɛtɔn. Ɛnde yadeɛ no ba mepɛ me baabi ada din. Te sɛ. Mama lady ɔbaa yɛ ohu no sɛ yadeɛ no aba ampa. N'anim nyinaa twe. Ae ae ɔno ara na ɔse amane a ɔhu. Ɔfrɛ me ɔse maa woammoa me a mɛwu. Maduro yi asa na yadeɛ yi aba saa mewu. Ao! Na me ne ne papa kasaeɛ a ne papa se ma mama nyɛ asɛm ketewa koraa o. Ellen yadeɛ yi aba saa ɔnya duro yi bi no. Eti abrokyerefoɔ a mopɛ Ellen asɛm da biara moba me DM mu Ellen deɛ pɛ n'asɛm. Mommoa no ma yɛn why? Na nka yɛmmɔ container ma no ɛ. Na nka ɔntena ano. Ellen Na nka deɛn na provisions wobɛtɔn? bi a. Oh, deɛ adwuma bi a mode ma me biara mɛyɛ. Nti ka mommoa no yɛmmɔ container kakra ma no wɔ ne kurom hɔ. Na nka yɛmfa provisions kakra Ka, mu ma sa, no sa, na sa. wɔntena faako. Na yadeɛ no ne ayi no ɛdɔ ɛ na nanteɛ no. Ano Wei ɔden. yɛnya yi koraa 10,000 a yɛbɛtumi de abɔ o. Anaa 10,000 deɛ ɛnso. Nneɛma na wɔnnya kɛse. Nneɛma na wɔnnya Ɔnnya kɛse. kɛse, mm. Yɛbɛtuatua mu. Nti nka Nti ɔnya yɛnya nneɛma bɛyɛ saa. 15,000 bi anaa Saa. 20,000 a na nka yee Awurade. Ellen, mepɛ sɛ woka w'asɛm sɛ wosrɛ, nyɛ sɛ woyɛ kwadwofoɔ anaa wompɛ berɛ, nka wopɛ sɛ wosua adwuma no so yadeɛ no yɛde bɛsere wo ara na woakɔko ntɔkwa hɔ na ɛde ɔhaw aba nti nka yɛmmoa wo na memmɔ container ma wo. Why? Ka sɛ. Deɛ maamenom ne abusuafoɔ, mesrɛ mo, mede me haw yi aba, mesrɛ mo, mepɛ sɛ mesua adwuma nso yareɛ kɔba hɔ a, wɔde bɛsere me sɛ meyɛ bɔdani, atwitwani, saa nso wɔsere wo a ɛyɛ ya, na wafɛle koraa sɛ wobɛgyina nnipa mu. Nti mesrɛ mo, mompɛ kakra ma me mmɔ na wɔmmɔ container yi bi ma memfa nneɛma ngu mu ma mentɔn na mentena faako. Because na Wɔmmoa me deɛ saa. mentwa n'ano, na ɔkyima nneɛma. Ɔɔba Kumasi abɛfa nneɛma o, Kejetia na yareɛ no kɔba twae na nipa dasani atumi ayi ne sika no a ɔde bɛfa nneɛma no de adwane. Ɔtɔn adeɛ na yareɛ no ba na ɔtwa pɛ na wɔn afa ne sika. Ba ɔte faako deɛ a, Ghanafoɔ deɛ hmm, kyɛ sɛ wodwen binom asɛm ho ara a, eti Ellen kasa. Nti maame nom, mesrɛ mo mommoa me hɔ a, ne paapa nom, anidie mu kwan mu, na moboa me a, momfa mo aseda nyɛ dabiara da, mede bɛda mo, mesrɛ mo. M'asɛm a mereka yi, monhwɛ na monyɛ mma me. Mesrɛ mo pa ara, na adwuma mu ma me bi yɛ na metena faako a, m'ani bɛgye kakra. Na seesei awerɛhoɔ nko ara na ɛwɔ me mu, mentumi Nyɛ nyɛ sɛ nka hwee. woakɔhyɛ Ah, akɔmfoɔ yi. ɛno nti mahyɛ bi a, makɔhyɛ akɔmfoɔ ama me ho akɔkyere me kakra yi, ama me akɔsu Nagatefoɔ su nyinaa bi. Nti wei deɛ mesrɛ mo, mommoa me wate, na wiase koraa nyɛ me dɛ bio. Mama wiase afono me. Ao, barima twa na postu wate. Na ga wiase foɔ ne sompa nkɔmɔ atiefoɔ a ɛnom Ellen deɛ ayɛ ne deɛ agye sɛ yɛyɛ ne saa because ɔtɔ adeɛ a yɛdi a yɛntɔ eti ka provisions nom aho na abrampa te sɛ biscuit biscuit Saa. Ne anaa Ellen ntɔfe baabi a mo ntɔfe. no mo mmɛn school A yɛbɛn school mpa. na nka wafa Ntɔfe pencil ntɔfe, ne pencil ne book. book ne kre ayi sharpener nom ne ade ade no. Na ma lady ne ba yi kura 7 years kura ɛden a kura bɛtumi asupport no wɔ hɔ. Ah, ne ba wobɛsuso ne mu Ae, n'ani. Abaayewa deɛ yo Kelvin bɛgye kɔma Ellen ɛne ne sika no na yɛnya no kwan. Ellen kɔ sɛsi a o wate. Yoo, nyɛ sɛ meda adeɛ mo ase. bɛsa wo. Nyame nhyira. Nti ɛnɛ woanom bi? Yoo. Yeah, meda mo ase. Kan sika no ɛ, biribiara mu wadanse. Ah, menim wo papa. Na wonim sika mu? Onim. Aso. Yo, wo ne Nyame nko ɔbaa Ellen. Yoo, Nyame nhyira mo. Yo. Ɛmfa baabiara o. Mpakyɛ. Na sika no wode hyɛ wo he? Mede hyɛ m'andam. W'andam. Ah, pie, pie na fa kɔhyɛ w'andam mu ɛ. So wamfa baage amma. Ɛneɛ fa kɔhyɛ w'andam, why? Case number 1, Alimatu Bukari, ɛhe na ofiri baeɛ? Anwoma so. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Abu Agamu, Kɔnɔngo, Court! Alimatu, ɛte sɛn? Nso gyigyi dam na ma w'ano so. Ɛte sɛn? Yo, yɛwɔ Bible, yɛwɔ Koran, Abibifoɔ kosua kasa, prɛko, hyena, abodua ne korɔ. So wopɛ deɛ he? Wopɛ deɛ he? Ah, wɔnte Twi. Mese woba show no so a yɛwɔ Bible, Koran, kasa, prɛko, hyena, abobodua ne korɔ. So wopɛ deɛ he? Fa nsa nifa to so. Bɔ wo din. Ɛyɛ me Alimatu. Sister, ma wo no so, w'ano so. Ɛyɛ me Alimatu Abukari. Me nsa da Koran so sɛ asɛm a meka no, nokorɛ, menni torɔ. Onyame mmoa me. Alimatu, asɛm bɛn na aba? Ɔse nyinsɛn no nyɛ ne dea. Wo ne ne wɔ hɔ no? Mpakyɛ ae, ɔse nyinsɛn no nyɛ ne dea. Me ne me bra mo, ɛhɔ yɛ akura, me ne me bra mo kasa na network no na mekɔ makyi, mekɔ akyire kɔyɛ kɔ a, ɔse me boys na meyɛ dɛn, mefrɛfrɛ ɔmo. Na na wo ne ne na ɛte? Mpakyɛ ae, me ne ne na ɛte, mentu kwan. Na obi a wo ne no te deɛ, woanyem a, ɛdeɛn nti na ɔse ɛnyɛ ne dea? Ɔse ɛnyɛ Wɔhuu deɛ yi? Nti ɔse me ne wo deɛ a, gye sɛ ɔmo ba bɛtwe ɔno no mogya twe akwadaa no deɛ na wahu sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Nti ɛna ɔbaeɛ no ɔsan ka kyerɛɛ m'abusuafoɔ sɛ adeɛ no deɛ ɔbɛyɛ ahu sɛ. Ɔse ɔbɛyɛ DNA? Ah ɔbɛyɛ paa, ɔka kyerɛɛ m'abusuafoɔ. Na wo ne no awo sɛn? Mmiɛnsa. Ɔse nkoraa mmiɛnsa no nyinaa nyɛ ne mma? Ah ɔdi kan kaa panyini deɛ na ɔsan kaa abɛɛma na wasan ka ketewa wei nso deɛ. Na wɔne wo nna? Mpakyɛ ɔne me da. Na ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ wowaree no ma wayɛ wo awure? Ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ ɔbaa a yɛaware wo a yɛne wo te, wo kunu sɛ wo mma nyinaa nyɛ ne mma? Ɔhuu deɛn? Wonte baabi na ɔte baabi. Barima no nte baabi, mote faako. Ɛdeɛn na wama wanya saa gyidie no sɛ nkwadaa no nyɛ ne mma? Sɛ kɔɔ no a mɛyɛ no ntira. Na kɔɔ no yɛ a woyɛ kɔ he? Ɛhɔ yɛ akura nti network nni hɔ nti gye sɛ mekɔgyina baabi a network no wɔ. Na ɛyɛ a hwannom na wofrɛ wɔn? Me mpakyɛ m'abusuafo. Ɛwɔ he? Me maame Ɔse ne me dɛn? bra mo. Sɛ me deɛ mabrɛ, ɔnkasa a ɔmmie n'ano a, me deɛ memfa ho, mabrɛ. Ɔse wo w'abusuafoɔ no wɔ ɛwɔ ɛɛ he? M'abusuafoɔ wɔ Anyanamso. Ɛhe? Ah, kuro no yɛ yi, Anyamso. Ɛno wɔ fa he? Nyinahin line. Ɛna wo ne bɛɛma no nso wɔ fa he? Yɛwɔ ayi, Ɔko ase Gyankobaa. Ɛno wɔ fa he? Ayi, Kɔnɔngo line. Ahaa, enti yɛ a wofrɛ w'abusuafoɔ no sɛ deɛ? Because yɛmfa no sɛ ebi a nka one, once bi, but da biara wo deɛ wo ne wo kunu nti da biara wofrɛ abusuafoɔ? Mpakyɛ, aah, mefrɛ wɔn. Ah, sɛ deɛ? Ɛwɔ deɛ ho? Nyɛ da biara na yɛ a mefrɛ wɔn. Sɛ ɛtumi kyɛ duru naawɔtwe mmienu anaasɛ mmiɛnsa na mentee me bra mo nka anaasɛ me maame mo a na mafrɛ wɔn, na magye obi phone na mede afrɛ Na deɛ wɔn deɛ wɔn mfrɛ wo? Mpakyɛ, wɔn frɛ. Sɛ na menni phone, nti wɔn frɛ me kunu koraa wɔnka nkyerɛ me sɛ m'abusuafoɔ bi afrɛ. Mm. Enti ese ɔse nkoraa miensa no nyina ɔbɛyɛ DNA. Wei no ketewa no na ɔsɛ ɔbɛyɛ. Ah, Ɔno waka nka nka mpanyinfoɔ. ɔne nka wɔde kɔ wɔ sika paa because baako bi ayɛ sɛ 20 sɛn 24 million. Ah, ɔse waka mpanyinfoɔ no deɛ wanyɛ nti wei deɛ ɔbɛyɛ paa. Ahwɛ. Ah, sɛ ɔmo yɛ me operation no wie na me nsa baako wei ɛyɛ me ya na meka kyerɛɛ no na ɔse oh adeɛ kye a wobɛma me sika ayɛ den akɔ doctor Enti wamfie. sesei awadeɛ no moagyae anaa? Pakyɛw asesa me nneɛma abrɛ m'abusuafoɔ. Da bɛn? Aduru bosome mmienu na ɔkaa sɛ ɔbɛma mpanimfoɔ no aba ama wɔabɛgu aware. Yɛahwɛ no saa, wɔmba. Na me bra de frɛɛ wɔn ka kyerɛɛ no sɛ, wɔamba, wɔmfa mpanimfoɔ no amba, yɛn nso yɛbɛtu anammɔn. Ɔse deɛ nti na wamfa mpanimfoɔ no amma? Da biara yɛfrɛ ka sɛ wɔmfa mpanimfoɔ Na no wɔyɛ mmra. deɛ adwuma? Pakyɛ ɔte kooko, ɔsan bɔ dan so. Nanso wokɔtenaa hɔ Amaria, na wo nso yɛ deɛ adwuma? Ɔma mennya adwuma biara. Ɛ, wo deɛ a woyɛ ara ne sɛ deɛn? Wonoa aduane, ɛduru anwummerɛ a na ɔne wo abɛda. Na wo ma wo ma no miensa nyinaa yɛ operation. Pakyɛ wei nko ara. Ketewa yi nko ara. Pakyɛ aane. Wanya sɛn? Pakyɛ afei na wanya 6 months. Ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Ɔbaa. Na wɔhwɛ wɔn deɛ? Pakyɛ daabi. Mo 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 separate yɛ a seesei wo no ɔsesaa wo nneɛma baa wabɛdi wadi sɛn? Pakyɛ ɔsesaa me nneɛma baa deɛ manya bosome miensa. Sika bi ama da? Sika bi akwadaa no yare a. Na ɔsɛne 2 million ɛna mese 2 million deɛ ɔmo agye akɔ no atu ɛnso. Ɔka kyerɛ me sɛ ne sika aka ne ho ano me mefrɛ no a ɔmfa. Ampa so yɛfrɛ no wamfa na me bra yɛ den yɛbɔɔ ka no wɔ hɔ 6 million na me bra de 4 million yɛ den ɛsɔɔ so. Na nkoraa no a aka no wɔ ɛno nso wode ɔmo bae? Ah mede mmienu no aba ɔpanin no deɛ wɔ ne maame hɔ wɔ North. Ah ade na ɛsɛ bra no wɔ ne ba panin dada? Mpakyɛw daabi ɔne me na ɛwoeɛ nti No. me ne no woeɛ no ɛno deɛ ɔde no kɔ Siri. Ɔde no akɔma hwan? Ne maame. A, ɔno ne maame. Esrɛ mu kuro bɛn so? Ɔwɔ Kɔnɔ. Na adɛn na wama no de no kɔ? Pakyɛ, ayɛ Kɔnɔ, ayi, ɔse ɔware me, menhuu n'abusuafoɔ da nti ɔma meyɛ dɛn? Ɔma Mo wo me yɛ akɔ. deɛ ni? Meyɛ Busanga ni. Busanga. Pakyɛ. Ɛna ɔno nso yɛ dɛn? Kanjaga? Ɔyɛ Kusase ni. Kusase. Mpakyɛ. Busanga ne Kusase foɔ. Ei asɛm ni. Na ade wafa ɔbaa foforɔ anaa? Pacho ɛnde mentee. Sese ba a wobaeɛ no wobaa sɛ ɛnyɛ dɛn? Pacho sika mma. Bibi amma. Sɛ ɔmayɛ me operation nso menni ahoɔden. Mm. Woka sikasɛm a ɔse ɔnni sika adɛn ɔnkɔ wie anaa? Ei! Mewoo so ɔmayɛ me operation. Sese nkwadaa no sɛn na ɛwɔ hɔ mmienu? Mmienu. Panyin a me mentwa ntorɔ nsesaawa no tuusi tuusi deɛ na ɔde ba me sɛ dabia menyi baako mfa nyɛ aduane. Ɔmaa wo sɛn? Nsesawa no a nketenkete bi no, tusi tusi deɛ no na ɔtɔ ma me sɛ memfa baako biara mfa nyɛ aduane die. Ei! Nkwasea awadeɛ deɛ ɔma gyiga kokɔ bi o. Ne nua nso, Mahmood, ɔno nso di n'akyi na ɔno nso di m'atɛm. Wɔtɔ nsesawa 2 cedi. Mpakyɛ aane. Ɔno ara na ɛkɔtotɔ ba. Mpakyɛ aane, ɔno Two ara na cedi ɛkɔdi two dwa. cedi deɛ a akyekyere no. Ɛɛ salad day koraa no, ɔno na ɛkɔdi dwa ba ma yɛde yɛ aduane, ɔkɔdi dwa ba me se wei nni hɔ, wei nni hɔ, ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ɔnni sika biom a ɔde bɛma me. Eti ɔma wo sesaawa 2 cedis. Ɔse fa yɛ deɛn? Na ɔbɛdi. Woyɛ a ɔbɛdi. Eti sesaawa 2 cedis no moyɛ dɛn na mode yɛ nkwan no? Ah, kyerɛ yɛn, yɛpɛ sɛ yɛhu, yɛn nyinaa yɛresua. Na sɛ sɛ kwan tiatia bi saa wɔ hɔ a ɛbɛboa yɛn a, yɛn nyinaa akɔdi hɔ ama yɛn ho atɔ yɛn. Because yɛrebɔ ka dodo. Nti sɛ yɛtumi de 2 cedis nsesaawa yɛ nkwan ma nnipa di na ɛyɛ yie a, yɛn nyinaa yɛate afa saa line hɔ na yɛ save sika. Wai Amaria, fa yɛ fa tutorials mu ma yɛn. Moyɛ no sɛn? Kukura, kuka, mowɔ. Enti mo noa a, na wode nsesaawa no ayɛ dɛn? Na wasi nsesaawa no ne dawadawa na wonya mage kakra a. Na mode adi dɛn? Anaa kokonte? Akwele. Nti me me ho kyere me saa na mefrɛ m'abusuafoɔ ka sɛ mepɛ sika ɔsa de na mefrɛ m'abusuafoɔ. Wo nso wo ma me. Na afei de me sa wɔn yɛ me operation na me nsa na me sɛ ɔyɛ dɛ wɔn ma me sika nkɔ Ɛbɔ aka ma sei. Me ntumi nsi nneɛma nti papa bi wɔ hɔ na mekɔ srɛ papa nso mesrɛ no ɔwɔ sika a ɔma me na mefa nkɔ doctor na papa no maa me 1 million na mede kɔɔ yɛ sɛ ɛtu badi na me se akwadaa no ɔnni ataadeɛ me nso menni bi. Na mo bɛyɛ suu na. Ahaa nti me koraa me deɛ koraa wonnya kɔ atɔ akwadaa no deɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni sika nyɛ force. Nna sɔfo bi wɔ hɔ na mekɔpaa sɔfo no akyɛ na sɔfo no kɔdii m'anim na meyɛɛ dɛn, mekɔgyee ataade. Nna sɔfo no se ataade no deɛ ɔmma mentua, Ɔde foto bae. me kunu na mɛyɛ dɛn, ɔbɛkɔbusa me kunu no. Ɔnni foto. Nti sɔfo no kɔbusaa me kunu na ɔsesaa me nneɛma de brɛɛ me. Sɛ me menam nkurɔfoɔ so na mebobɔ bosea na papa no se ɛyɛ ataade na ɔgye hyɛɛ akwadaa no mu a motuu badin. Wei deɛ ɛnyɛ ɔbaa no ka, ɛyɛ wo ka. Na wohu no wɔ he a woma ɔwaree wo? Ne nua na ɛpɛɛ no maa me, na ne nua baa wɔ yɛn nkyɛn hɔ, na me nso mesua adwuma no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Adwuma no suae? Pakyɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔware me a ɔde me bɛtu mu, amfa me antu, mekɔ kaa no, ɔka kyerɛɛ me se saa sika no a ɔde me bɛtu adwuma, ɔde bɛkɔtɔ Kyerɛ sɛ mennim ade korɔ a waleɛ no yɛ a na mokɔhwehwɛ abaayewa te sɛ wo a wosua adwuma, woakɔhyia abu ga mu, enti woagyae adwuma, yɛde wo kɔtena fie, Amaria, awire. Wɔn sɛ ɔde nsesaawa 2 cedis yɛ nkwan ɛsrɛ sika kɔ hospital yɛ tu mu foɔ mo ntie ɔbaa pɛ wadwuma ansa na wadwen awadeɛ ho mo se da yoo eh mo nfrɛ gamu no ma yɛn hmm ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ kyɛ sɛ sua wadwuma koraa wie ne nya wo nsa no adwuma wɔn se da oh koa no tom. Kware tum. Mɛtwe wo kɔn mɛkeka nsɛm biara na mo ha atwen. Ɛyɛ a monwene mo adwuma ho. Na emu yɛ mo dɛ dodo. Na etu a na etu. Hello. Hello. Pa Abu. Mpakyɛ ho ani. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mepakyɛ yɛfrɛ me ɔhene ni mewɔ Sompa TV so. Kumasi, biribi abɔkɔɔ. Biribi abɔkɔɔ. Yoo Abu awiei deɛ wo maame ne wo nua baa me frɛ wo a ɛnyɛ bɔne ababaawa bi aba ɔse yɛfrɛ no Alimatu Bukari mpakyɛ wonim no? Mpakyɛ menim no. Yoo ɔse Nyame ahyira mo nkɔlaa miɛnsa baa wose awaleɛ no wompɛ biem woasesa ne nneɛma kɔma ne maame afei wose ketewa no wobɛyɛ DNA ahwɛ wonnye nni sɛ ɛyɛ wo baa ɔntee hwee nkɔlaa no bɛdii ne hɔ nso a kaprɛ ba mma Ɔno nso yɛayɛ no oprehyɛn, ɔnni ahoɔden a ɔde bɛyɛ adwuma. W'adaworoma na mefrɛ wo sɛ, sɛ ɔno mpo na wayɛ wo bɔne a, wo mma no deɛ, sɛ wɔn bɛdidi o, nea ɛbɛyɛ ne dɛn? Mpakyɛ meda ase. Ɛɛ ɛyɛ saa saa na ɛteɛ. Na mewaree no no, mepɛ no no na mepɛ waree no. Na wɔbɛduruu kwan a wɔne meyɛeɛ ara ɛna mesesɛ mesesaa me nneɛma kɔɔe. Mpanimfoɔ kaa sɛ menya aboterɛ, ɔkɔ ɔkɔ no deɛ wɔbɛsesa. Nti wɔbɛ wɔ wɔkaa a wɔsan baeɛ no, Wɔ na ɔde ne din di sika kyerɛ manfoɔ bi. Ɔtumi kɔ wɔ bi hɔ ne ne ma ne ma soma no sɛ ɔmmɛyɛ dɛ ɔmmɛgye sika ɛfiri ne nkyɛn ɛberɛ a menka biribiara saa. Nso ɔsɔre a aha ɔgye sika ɔgye sika ɛfiri manfoɔ hɔ. Ɛnyɛ fam o, maame wo tie. Ɛɛ, wo a mete so no, me me danseni ne Nyankopɔn, mentumi di obi adanseni, na mmom mo, ɛyɛ adeɛ a nka moba kurom ha bɛbisa me suban a, wɔbɛka, nipa bi bɛka akyerɛ me deɛ mete hɔnom no, biribi anhia no, mentumi nni torɔ. Biribiara, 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 metɔ biribiara. Aduane, sɛ wɔka sɛ wɔnyɛ aduane bi a, wɔn Subhanallah. Me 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 na mete saa wɔyɛ dɛn? La ilaha. ɔbɛsan ne nan. Me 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 kɔtɔ sesaawa titire titire ma no yɛ ɛdeɛ deɛ. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔnsuro Nyame. Wɔsuro Nyankopɔn a, wɔdi. Mm. Wode adeɛ no ba hanom a pii ne ɛha nnipa adwene. Wobɛha nnipa adwene saa, ɛno nso ɛka sɛ. Monsan mfrɛ no ma yɛn. Me ankasa no, me, adwuma wei ayɛ akyɛ, to be honest with you, lady yi, ɔnyɛ ɔbaa a ɔbɛyɛ mmere. In as much sɛ papa no nso wɔ ne problem, abaayewa yi, yɛka sɛ ɔbaa a ɔno nso wɔ ɔden a ɔbɛha adwene a, gay yi, ɔbɛha adwene paa. Ɔnyɛ ɔbaa a ɔbɛyɛ submissive sɛ ɔbɛ submit ama bɛrima da, sister yi a ɔte hɔ yi. Abu gyina so meba. Hello. Hello Abu yɛtie o. Aha. Wɔse ne me tɔ kisa watu siri ma no de yɛ aduane. Ae, ɔno ɔte wei. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔn ankasa ankasa ne maame, momfrɛ ne maame nkasa nkasa. Hwɛ, asɛm a woka no ho, obi atie wo o. Obiara atie wo. Obiara nso bɛhu suban a wo suban a na wode ne me tena ha. Me metɔ me metɔ sesaawa tu sidi ma wo de yɛ nkwan. Me metɔ sesaawa tu sidi de ma wo de yɛ nkwan. Wallahi asɛm a woka no Nyankopɔn tie. Nyankopɔn hu. Wo wo sɛ wo adi nkan ɛ wodi nkan aka sɛ wodi nkan aka sɛ wode me bɛkɔ TV so akɔgu m'anim ase. Me me ɛ Nyankopɔn ɛ wotie wotie ɛ wotie wotie Nyankopɔn gu w'anim ase ɛno na ɛnyɛ na nipa gu w'anim nipa deɛ nipa bɛtumi agu w'anim ase Nyankopɔn gu w'anim ase a ɛna ɛnyɛ wote aseɛ Abu. Me me Nyankopɔn na mesuro no me mensuro nipa Abu. Nyankopɔn na mesuro Hello no me Abu. mensuro nipa. Abu. Gyina so gyina so tie Abu tie. Abu. Sɛ nnɛ, ha, sɛ nnɛ, wo abusuafoɔ. Abu tie tie deɛ woka Abu tie. Abu. Hello. Hello Abu. Hello. Mesrɛ ɔyɛ a na watie me kakra why? Mpakyɛw mate. Seesei wo deɛ wo yere no deɛ yɛmfa n'asɛm nto nkyɛn. Nkwadaa no, ɔse wode baako kɔ esrem, mmienu no a ɛwɔ ne hɔ no, ɔse sika bi amma, ɔno nso ɔnyɛ adwuma, ɔbɛyɛ dɛn ahwɛ wɔn? Oh, nkwadaa no deɛ, ɛɛ, mentumi nka sɛ mede akwadaa ba wiase a mese menhwɛ no. Ka me koraa no, meyɛ, mewɔ, me, ka mewɔ asotweɛ wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Mɛ, nkwadaa no deɛ mɛhwɛ wɔn. Wotie, nkwadaa no deɛ mɛhwɛ wɔn, mɛhwɛ So so wɔn ɔbaa paa. yɛ bosome Na mmiɛnsa, akwadaa no a bosome ɔ, mmiɛnsa ni wotie. wohwɛ wo thousand maa. Ɔde sika ba, nkwadaa no di sika wɔmfa mma. Ɛdeɛn na ɔde ba? Akwadaa no yare no mefrɛ ka two million one point wasɛne 1.2 na ɔde ama me ka kyerɛ sɛ sika no anso ama mefrɛ no bio sika aka ne ho ano no. Maame wobɛpɛ adwuma ayɛ mmom oo. Ɛsɛ sɛ wo nso wopɛ adwuma yɛ. Yɛde nipa no ba wiase a, ne nyinaa nyɛ barima no ka oo. Ɛsɛ sɛ wo nso wopɛ adwuma yɛ. Ɔbaa gram gyɛn gyɛnte a wote hɔ sei deɛ. Ahaa wo nso ɛno na wotɔ. Subahanallahi wallah wo ɛ wo ɔ wo nyɛ premoni wo nye ɛ wotie ayɛ me nwanwa koraa sɛ ɔbusuafoɔ atumi aba hɔ bɛtena ha na ɛbɛtena hɔ nom ɛkeka saa nsɛm wei wo wonsuro Nyankopɔn Wonsuro Nyame. Walayi, wotie, anka me deɛ, me, me, deɛ mepɛ ne sɛ, nka deɛ me mepɛ ne sɛ, anka ɔmo mma, mma nnipa baa, nnipa mmra kurom ha, mmɛtie deɛ woyɛ no wɔ hanom. Ɔmo mma nnipa mmra ha mmɛbisa deɛ wo, ɛ, mabrɛ nti na akɔduru baabi a aduru no o. Mabrɛ nkasa, walayi, mabrɛ paa. Me me, me, me mentɔ pampers. Eh? Deɛ mayɛ ama, eh, wotie, deɛ mayɛ ama wo na nnɛ wotumi akɔtena eh, sɛ sɛ wogu me ma no mu ase ma wiase nyinaa te no, mede wo gya Nyame, memfa hwee nkyerɛ wo. Nyankopɔn gu m'ani mu ase anaa ɛnyɛ? Na wo, wote aseɛ? Na Abu, ɔse wo se wo ba Ma. ketewa no ɛnyɛ wo ba, wobɛyɛ DNA, adɛn nti na wose ɛnyɛ wo ba? Ah ɛno deɛ mɛyɛ na menim mɛ sisi ano deɛ me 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 ni sika sisi a ɔkɔ wo yɛ na mɛ yɛ place no mɛ bɔ ɔka paa ba sisi ano deɛ me ni sika wɔ hɔ nom ba ɛno Adɛn deɛ nti na mɛyɛ. Wo ne wo yere te na woanya saa adwene no, adɛn wosusu sɛ wɔwɔ mpena? Oo, deɛ ɛmaa menyaa adwene no ne sɛ, ɛwɔ saa ade no ho sɛ, sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn yɛn ho nti na ɔde akɔ, ɔde, ɔde akɔduru baabi a waduru no. Yɛfunu n'ani abue dada. Deɛ, hello? Yɛretie wo, Abu. Ahaa, ɔpɛ sɛ ɔto, ɔpɛ sɛ yɛtɔn yɛn ho ɛna ɔde, ɔde no akɔduru baabi a waduru no. Deɛ ɛmaa mekaa saa ne sɛ, woyɛ ɔbaa te Na wotumi nti ɛkɔɔ tumi ba anadwo anadwo bɛyɛ 12 to 1 no hɔ mefrɛ no mebisa hɔ a na waka kyerɛ me sɛ wo wɔfa nti wo wɔfa bɛfrɛ wo a ɔbɛfrɛ wo saa time no Anadwo 1. na wofrɛfrɛ wofrɛfrɛ mmarima na wɔsɛ me sika wɔn sɛ me sika fa wo phone so mefa wo chip hyee no a waka kyerɛ me sɛ sɛ mahye chip no deɛ a me chip no na mahye no na na deɛ ɛwɔ me tirim deɛ na kyerɛ sɛ na na menka nyɛ deɛ mu. Ah, meyɛ paa, meyɛ ba sisi, sika ni me sisi a, meyɛ. Abu, nkora yi ba yi, dabɛn ne dabɛn na wosan di sika? Ɔsɛ wɔn anya abosome mmiɛnsa. Oh, wokɔ no, deɛ ɔka ho no, panyin no a ɔka ho no. Ɔkɔ sukuu wɔ ha. Meka kyerɛ no sɛ wanyina akwadaa no, ɔse ɔse ɔde no bɛkɔ. Meka sɛ me me ba bɛgye ka, ɔse ɔmfa mma me. Ahaa, me ɔse ɔmfa mma me. Nti wo se wo sɛ akwadaa no kɔ sukuu na wode no akɔtena hɔ na wo se wo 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 se wobɛhwɛ akwa wobɛtumi ahwɛ no deɛ sɛ mema wohwɛ no. Oh daabi Abu ɛno deɛ nka no saa awaleɛ gu bɔ awaleɛ yɛ basaa ɛyɛ a mmarima mistake a moyɛ no no na mode mo anibere ɛrekɔ maame no so na ebi akɔso wo ba so wo ba deɛ yɛnka sɛ me ba dadaa o yɛka sɛ me yere dada na yɛnka sɛ me ba dada nti sɛ ɔbaa no koraa na wo ne no anya a wo ba deɛ hwɛ no because nkwadaa wɔn hwɛ adeɛ maame yi bɛsɛe nkwadaa yi adwene nyinaa ama ɛbɛwie aseɛ no, wo ba no koraa bɛka sɛ woanyɛ hwee. Enti mesrɛ wo, nkwadaa no deɛ, ɛyɛ w'agyapadeɛ. Wai? Mate, mate. Nti mesrɛ wo ara, sɛnde no kakrakra. Mate, mate, Wɔn nso, mate. yɛne no bɛka sɛ wɔmpɛ adwuma nyɛ na wɔnsɔpɔɔto. Na seesei no, Abu, sɛ Ma. awadeɛ no wonwale biom a, momfa amammerɛ kwan so na monwu no. Na woyɛ free na ɔno nso nyɛ free na asomdwoe mmra. Na ɛsɛ no Mate. nkonkɔn hɔ no deɛ, ɛmmoa. Ma Wɔse, mate. wɔse wo kaa sɛ Ma wode ma bɛto ayi adwuma mu. ma ma mpakyɛw ma mpakyɛw ayi wɔn bie sukuu akwadaa no nso ɔkɔ sukuu sɛ sɛ tikyafoɔ no bisa na se wɔ ha Aha, ɛno nso sɛ bɛyɛ dɛn akwadaa bɛyɛ? no akwadaa no nso wɔse mo nfa akwadaa wɔn sɛ mo nfa akwadaa no ma me nti mɛyɛ ne dɛn. Abu, ɛno deɛ wo wobɛkɔ adwuma Enti ɛno deɛ ɔka sɛ akwadaa no ɔde no rebrɛ wo a ɛmmoa, wobɛkɔ adwuma nti ma maame no ampɛ sukuu wɔ hɔ mma no wai mepaakyɛw sɛdeɛ ɛbɛboa mo mmienu nyinaa ɛna ɔse wohuu no no nso na ɔsua adwuma ɛna wokaa sɛ ɔde no bɛto adwuma mu woamfa no anto adwuma mu nti ɛno nso wobɛyɛ no dɛn? Wɔse wɔyɛ wɔse wɔyɛ dɛn? Wɔse ɛberɛ a wohyiaa no no na ɔsua adwuma ɛna wokaa sɛ ɔde Ɛɛ no bɛto adwuma mu oh woanto mu. oh ma ɛno deɛ ɛɛ me me koraa medi nka ka me medi nka ka kyerɛɛ no sɛ mehyɛɛ no bɔ Me Nyankopɔn nso, wode w'ano kaa sɛ, wohyɛ nnipa bɔ na sɛ woandi sɛ Nyankopɔn koraa bɛbisa wo. By suban, mekaa sɛ mede no bɛduru a, mede no bɛto adwuma mu. By suban no a ɔwɔ mu na mehwɛɛ sɛ mede no to adwuma mu a ɛmmoa me, ɛna ma meyii m'ani firii hɔ. Awadeɛ no agu deɛ a, awadeɛ no agu a, me, ɛno ho asɛm. Woaka suban suban so wonkyerɛ mu, ɛdeɛn suban a? Adɛn wɔn mu yɛ adeɛ. Ma mpakyɛw ma ma mpakyɛw ɛɛ woware ɔbaa a ɛsɛ wɔyɛ dɛ ɔ ɔ ɔ ɔ ɔyɛ aduane ɔ wokɔ adwuma ba ɛsɛ ɔyɛ aduane ma wodi. Saa. Ɔnyɛ aduane. Na wɔyɛ. Ɔnyɛ aduane. Wote aseɛ ɔnyɛ aduane. Wɔte. Ɛna wonam na ɔgyegye amanfoɔ sika na wɔ hɔnom a ɔtumi obi te ɔkɔ wɔkɔ sɛ nnipa a wɔaba me nkyɛn ɛba abɛgyaa me ka metuatua ne ho ka abrɛ. Mentumi mentumi ntena saa animguaseɛ wei mu. Mentumi ntena saa animguaseɛ wei mu. Ɛnyɛ ne first time ni. Wɔyɛeɛ a na mede no kɔɔɛ ɛna wɔn kaa na me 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 ma mpanimfoɔ no kɔ kaeɛ na wɔde no baeɛ. Wɔde no baeɛ koraa na asan kyɛn first no. Wɔse wokɔ waree 2 weeks na ɔbaa no dwaneeɛ. Ah, ɔkɔwaree foforɔ. Ae, 2 weeks na ɔbaa no de sesaa lefe nneɛma nyinaa dwanee. Na ɔbɛpa akyɛw saa de me baa na mebɛwoo saa akwadaa ketewa wei. Oh, me ware koraa, eh, tie, me ware na deɛ kyɛ koraa na ɔkɔ a, ɔkɔ a, ɛfa wo ho, wo busuani ne me. Ee, Abu, ɛnea wo Wo nso haw, wo wo, suban nyɛ. dabi o, wo, wo haw, wo haw paa ne Ɛnea ahɔ, Abu wo wo haw nso paa ne deɛ suban he. nyɛ. Na aware 2 weeks na ɔbaa no dwane deɛ a, sɛnea w'asetena no, ebia ɛnyɛ o. Wɔ, wɔse deɛ, wɔse me ware, na ɛno, saa asɛm no nti na ɔde baa hɔ. Sɛ, Daabi, daabi, saa ne asɛm no nyinaa wɔ nti na plan wɔde mu. baa hɔ. Sɛ ne nyinaa wɔ plan no mu. Mawa, Ɛna m'awadeɛ ɔsɛ nti, suban m'awadeɛ nyɛ. nti na ɔno Ɛna wo nso n'asɛm, woka sɛ wo ɔno suban yɛ n'asɛm na ɔde aware baa two hɔ anaasɛ m'awadeɛ a m'awade nti na ɔbaa hɔ. Abu, wo se ne Ma, suban nyɛ. Ɛna me ɔno me nso pɛ sɛ suban nyɛ. ɔkyerɛ sɛ, daabi, wo se wo yere no ɔnni suban. Ɛna ɔse wo Ɛhɛn. nso wo a wowɔ suban no, woaware 2 weeks ama ɔbaa no adwane. Oh, ɛno deɛ, ɛyɛ me ne me, me ne me Nyankopɔn ntam nsɛm no no. Na kyerɛ sɛ, Wote aseɛ? obiara na Ɛno deɛ, ɛmfa ne ho obiara sɛ me, na ho. okay, ma, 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 tie, tie, ma, ma, me, ma me tie. Me wa, oh, sɛ me menyɛ, wote aseɛ, menyɛ, mapɛ no nso sɛ menyɛ. Ɔ, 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 me se ɔnkɔ, mede me nneɛma brɛ no, ne haw no, ɛ, ne haw no deɛ he, ne haw, ne Dabi haw Abu, paa ne deɛ he. wode no akɔhyɛ abusuafoɔ nsam anaa moma amammerɛ no, wogyae ɔba a ɔnkɔ ɛno ano no wawie. Because wo Yɛne kɔgye di busuafoɔ no, tradition hɔ. mene busuafoɔ, yɛ, mene busuafoɔ no yɛhyiae ɛna ɔ, ɔmo kaa me ne sɛ wade na menware biom. Saa na meka kyerɛɛ ɔmo. Fa wo mpanimfoɔ bra. Wɔka kyerɛɛ wo se fa wo mpanimfoɔ bra na woamfa wɔn amba. Na mo nso mohwɛ wɔn anim bosome mmienu na me bra a mofrɛ wɔn naawɔtwe mmienu na mose mo abusuafoɔ antu anamɔ moantu anamɔ amba amba a yɛn nso yɛwɔ baabi a yɛn nso yɛdɛn yɛde asɛm no bɛkɔ. Seesei Abu. Na nnɛ ɛyɛ fɔɔ sɛ obi ma no ware. Yɛhyɛ obi yɛhyɛ obi ma no ware anaa? Mese mempɛ wo haw no mese menwa mese menware wo biom wo haw ne sɛn? Mese menware wo biom. Aah medase deɛ wobɛka no no. Abu, tie sɛ nkwadaa Maame. no dabɛn na wo san de sika me deɛ ɛno na nkwadaa no ho na ehia me na ne ɔbaa no deɛ oo wo so adɛn a. Oo nkwadaa no deɛ nkwadaa no deɛ mɛhwɛ wɔn mɛhwɛ wɔn paa. Eti dabɛn na wobɛ sɛn de ne sika koraa na de de sika. Wo se dabɛn na mɛ sɛn de wɔn. Ah ɔse wo nsɛn de wɔn. Oh Nyame boa a mewɔ adwuma mu me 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 kɔ a mepɔn adwuma kɔ a mɛpɛ mɛpɛ sika sɛne wɔn. Yoo mesrɛ wo awae ɔno deɛ Mate ɔno mate. deɛ nkwadaa ne wɔn baabi na makɔ fɔm Oh akyɛ. nkwadaa no deɛ ɔmo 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 da makoma so mɛhwɛ wɔn paa deɛ na Mesrɛ menhwɛ wo wɔn a. mɛhwɛ wɔn Na mmom mɛhwɛ ade wɔn ɔbaa no a paa. ɔdwanee 2 weeks no deɛ ɔno nso hia yɛn o. Ɛyɛ dɛn na ɔdwanee saa? Ɛno deɛ ɛnyɛ ɔno n'asɛm. Me meware koraa na ɛdeɛ kyɛ na sɛ ɔkɔ ɔno koraa deɛ ɛnyɛ n'asɛm. So wɔsɛ wɔsɛ menyɛ wote a wote aseɛ ɔnyɛ. Ah, ɔso Wɔsɛ me ne sɛ mu ɔdɛn. ah, ɔso ɔbaa no nim sɛ wo nsɛm ɔde ɔfaa lefe nneɛma nyinaa dwanee. Ɔ ɔbaa no wɔnim no bisa no sɛ ɔbaa no wɔnim no. Baabu, Ɛ obi na ɛka kyerɛɛ no anaasɛ ɔno ɔ Na wo, wɔnim na ɔbaa wo no. yere no wɔnyɛ a, Maame sɛ nka maame. woadwane yɛ no, nka wonkɔpa kyɛw nsa mfa ne mma o. Wo wose wayɛ dɛn? Mese nka wo yere ayi Alimatu, so ɔnyɛ deɛ a, adɛn na woani dwane wo san kɔpaa kyɛw de no baeɛ? Ɔse me me mebɛpaa no kyɛw na mede no baeɛ. Na ɔno ara na ɛbaeɛ? Okay, me mete aseɛ, mekɔpaa kyɛw na mede no baeɛ, ɛna masan de no akɔ, ɛno nso ɛ? Mese mempɛ wo, ɛ ma mabɛpaa kyɛw na mede wo baeɛ, masan de wo akɔ, ɔ ɛno nso ɛ? Ah, ɔno nso Abu, ɔno nso se ɔmpɛ wo, nti ɛno deɛ ɛnha wo ho. Oh, na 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 ayi wote aseɛ me na magyaa no nyɛ wɔn na agyaa me o me na magyaa no. Wɔso wode no kɔhyɛɛ kooko ase o, akura ase, kooko ase. Sɛbi sɛbi obi sɛ ne sɛ mekɔfaa no mekɔfaa no firi kurom anaa mekɔfaa no obi sɛ ne sɛ mekɔfaa no firi kurom. Wote aseɛ? Yɛpɛ sika wɔ wuram, yɛpɛ sika wɔ wuram na yɛde akɔ kurom. Wɔn sɛ yɛtu gold wɔ ayi ɛɛ yɛtu gold wɔ kurom, yɛtu gold wɔ wuram na yɛde kɔ yɛde kɔ kurom kɔkɔ di. Nti mewɔ akura ase na sɛ maba sɔ ɛ mayɛ dɛn? Abu. Maame. Yɛmfa nsia na yɛnwe nkɔdaa no ho why? Wo se? Mese yɛmfa nsia na yɛnwe nkɔdaa no ho. Oh maame mɛhwɛ wɔn paa mɛhwɛ wɔn Nyankopɔn nti inshallah mɛhwɛ wɔn mɛhwɛ wɔn. Sɛ n'adwuma no a wokaa sɛ ɔde N'adwuma bɛto no ɛ. Ɔse fa no to adwuma mu. N'adwuma n'adwuma no deɛ me koraa mahyɛ no bɔ sɛ mɛ deɛ deɛ na ɛsɛ nka meyɛ ma no no inshallah mɛpa ama no. Aha na n'adwuma no deɛ me so me. Abu, wosua no na ɛnyɛ adwuma na na osua no. Ɔno wɔyɛ ɔhyɛ tailor. Aha nti wobɛma no akɔtoa so anaa? Ah oh mɛma no akɔtoa so. Oh Nyame nhyira wo wai. Ah mɛma no akɔtoa so but mema no akɔtoa so no nyɛ sɛ me me mema no asan aba me nkyɛn bio ɛno deɛ ɛnsi da. Me koraa me mba mpo me ba koraa sɛ kama gyimi me koraa me mba me nsi hɔ wo bɛ hu me afɛle. Ei ɔdɔ sa. Oh. Afɛle me wo ba anyinam so kurom obi aka kyerɛ me sɛ ei nti sister kama ne wo na kɔ ware bra wei ei. Meyɛ basan kɔ sɛbi meyɛ basan koraa na sɛ meyɛ nipa ɛɛ meyɛ basan koraa me mensɛ nipa mu o mese me mensɛ nipa mentumi mbɔ ni mentumi mbɔ nipa nti me mensɛ nipa wotie me bepɛɛ wo no mamba anadwo o meba awia ɛna wohu me na wobaɛ. Ayoo, meyɛ w'aduro, ɛna mede wo baeɛ. Ah, ɛna woatumi atena ase awo mmiɛnsa a aduro no ntee w'ani so. Suban na wonni. Aha, nti deɛ wo, deɛ ɛɛ wotie. Ayoo, deɛ baabi a wakɔduru no, wote aseɛ, obi wɔ baabi ɔretie, obi wɔ baabi ɔretie. Woretɔn wo ho. Maame me deɛ mentene wo ho. Ɛna me se sɛ obi pene saa nsɛnhunu no a na wodi no obi pene saa ade no na ɔte ho deɛ me me deɛ me me. Wohu. Abu. Maame. Medaase paa sɛ wogyee frɛ me me frɛ yi so why? Oh me me nyɛ nipa bɔne o. Eti mesrɛ wo a ɔkyena no mɛfrɛ busa sɛ wo sɛndee sika no a why? Mate mate mɛpɛ sika ama wɔn. Maame wo nka w'ano tum kɔ ntwa wakasa wo kɔn ho ti sɛ deɛ awɔ paneɛ bɔne ah. Abu. Maame. Eti mpakyɛw sɛnde no wai na adwuma no nso dabɛn na wode no rekɔ tum na yɛn nyinaa yɛ mmoa. Oh adwuma no deɛ me me meyɛ ho meyɛ ho ahoboa mɛ mɛma mɛma no akɔsua. Eti yɛma wo bɛyɛ bosome bɛ sɛn na wode ayɛ ahoboa no. Mm okay wodɛ mɛ mɛsan afrɛ wo mɛfrɛ wo anaa yɛ a wo frɛ me na me Me wɔ adwuma mu dɛ me me ba fie a ɛno ho mɛdwen ho na mayɛ dɛ me sɛ adwuma no nko ara deɛ a inshallah mɛ mɛyɛ dɛ mɛ mɛma no akɔsua sɛ fi sɛ mehyɛɛ no bɔ Mate ɛsɛ nyame medi bɔhyɛ no so. Onyame kopɔn Allah ɔnhyira wo paa nti menfrɛ wo dabɛn? Ah wo dɛ sɛ kyena koraa na frɛ me. Mate mɛfrɛ wo wai Oh Alham oh ma Alhamdulillah Alhamdulillah Alhamdulillah. Hello maame. Yoo mese nyamboa ɔkyena mɛfrɛ wo wai. Ah, Yo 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 maame. Yo alhamdulillah Awurade Ah, nhyira wo wo dɛ deɛ tie biara no me ankasa kasa mɛfrɛ wo. Mate mate Ah, me Mate kyama. Sɔfo maame meda ase. Sɔfo maame ɛnna me me bɛ adwuma. Sister bi wɔde Stella ɛɛ wɔne okunu Sadako wɔn se wɔn pɛ w'asɛm paa etie wo Me nso me paa. pɛ wɔn asɛm. Nti no yɛkyia wɔn. Sɔfo maame hmm ɛsɛ yɛto ntɔ. Asɛm yi a ɛyɛ aba asɛm yi ɛsɛ yɛto ntɔ. Kyerɛ sɛ, ɛdeɛn adeɛ na ɛbɛba paa sɛ nnipa mmienu bɛhyia sɛ yɛbɛware na yɛawo mmiɛnsa, na afei no nneɛma bi a ɛyɛ a ɛrekɔ so wɔ afidie so a obiara retie. Wohu, sɔfo maame, sɛ ɛkɔba sɛ woaware na wohyehyɛ wo nneɛma yie na ne ɔba te, na sɛbio womma ɛkɔm nne no na wo woma no didi, wobɔ no akɔnhoma, sɛbio ɔbɛtumi koraa adi adi, ade kye anɔpa a ɔbɛdi a, sɔfo maame wowɔ asomdwoeɛ. But wohwɛ sɛnea nneɛma no resi kɔ no a, one, wɔbɛn na wɔsua adwuma, ɛna wɔnni wɔnni adwuma yɛ a wɔreyɛ no seesei. Ɛna barima yi nso so sɛ baabi a ɔteɛ no nso ɛm sɛ ɔdɔ, enti sika no ɛba koraa a ɛmma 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 hye so. Enti asetena no ankasa ankasa no, barima no ankasa ankasa no ebia na kwan bi so no wɔyɛ pɛpɛɛ kakra, enti na ama asetena no ayɛ den. So ma no hwɛ gay wo yɛ yɛ wɔ ɔteɛ sɛ yɛ to be frank. Sɛ bio, mesrɛ me kan atiefoɔ mfa nkyɛ me. Wohwɛ ne ho paa ne akuraase deɛ to frank ɛyɛ den o. Wotumi hu sɛ abusua yi wɔ fie mu no ɔpɛ life. Hwɛ nneɛma yi a ɛhyɛ sɔfo maame yi. Ebi na ɛhyɛ n'asom yi o. Sɛ na wɔde gugu ne kɔn mu ne adeade. Ɔbaa fɛfɛɛfɛ, hwɛ sɛ wo sɛ bu ne bu sɛ Samira Bawumia. Ɔbaa yi, wɔgyina contest mu a Sɔfo Maame, nka yɛ yɛka Yɛbɛyi no. Nka yɛbɛyi no. Enti no seesei no wɔhuu sɛ nka wɔkɔpɛ awoɔ, wɔanya bi. Wɔkɔpɛ asetena, wɔannya. Ɛna sɛ wɔkari bɛrima no nso a, menhu bɛrima no deɛ, nanso no ɔno n'anum asɛm a ɔyɛ a ɔka kyerɛ sɛ bɛrima no sɛ ɔte biribi na ɛgu n'ani so nti no, ate n'ani so. Ate n'ani so, ɔnkɔ bio. Ama bɛrima yi akɔ kurom ama yɛakari no ahu sɛ ɔdanseni ne a nyɛ ne yere ne ababaa yi, sɛ ababaa no wɔmpɛ no. Na ɛdeɛ bɛn na ɛbɛba sɛ wo yere kɔ, ɔkɔware ɔbaa foforɔ na 2 weeks Ɔbaa no adwane. Ɔbaa no adwane. Ɛkyerɛ sɛ wo wo bɛrima no question mark yɛ dɛn ɛwɔ ho. Kɛseɛ paa sɛ nko. Wɔ bɛɛ yi wɔnyɛ koraa question mark sɔfo maame to fact me nkɔ awadeɛ ase na me ntra ase Me mɛkɔ kora mo nka ne me me. oni kora adwane na abɛfa Sɔfo nka me kora maame me mma. me ntra ase mɛkɔ mo ne me. Sika a ɔkɔgye gye wɔ nkorɔfoɔ hɔ no Sɛ ɛkɔm de nyinaa no no ɛkɔm na ɛde no. na nka Ɛna sɔfo ɔbaatan. maame ei akura yɛ a dan baako na esi hɔ yi a wɔn to akɔyɛ kura po wɔayɛ ade Abrɛ. honestly abrɛ. Enti wɔfrɛ Nti ɛno no onuanom wotumi sɛ ɔbaa yɛ frɛ anna no a. sɔfo maame ɔfrɛ n'abusuafoɔ frɛ ne maame no sɛdeɛ ɛbɛyɛ kɔ N'ani koraa bɛka. N'ani bɛka. Wo bɛrima yi yɛtwe nkɔmmɔdie mu koraa nkɔmmɔdie koraa wonim di. Hɔ ayɛ nhyɛsoɔ nhyɛsoɔ nhyɛsoɔ. Bɛrima yi a ɔdi dwa sɛ mesɛ mesɛ meka aburokyire na bi a me mekɔ adwuma anɔpa na wokɔ awia na apene a na gye wɛ. Na nyɛ sɛ wo na makɔtɔ no saa wa 2 cedis ne yɛ cedi agu nkuruma mu nkuruma yɛ ɔtan no sɔfo maame yɛde nso fa wo na yɛ a adwan no na wapɛ bag bi ato mu na wode adi banku a adɛn ɛde bɛnko so ho. Enti sɔfo maame nea meka ne sɛ me mmom deɛ sɛ nka bɛba yi nka ɔbɛtie me a sɔfo maame Ɔbaa adwuma no fɛfɛɛfɛ ne se agu n'anum. Sɔfo maame sɛ nka ɔbɛtie me Fɛfɛfɛfɛfɛ. a nka ma ɔnkɔsua adwuma nkwadaa mmienu no a ɛyɛ wɔ wɔ Ebi ne sɛ nkyɛn kyɛnko no obi a osua duru wɔmmɔ ne baabi a dwetire. wa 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 na bɛrima a ɔno ɔyi 2 cedis sɔn sɛ saa ɔregye tiri. Ebi adwuma no so osua duru baabi a ɔtoa so kakra bi a obehu. Saa no dwuma deɛ yɛ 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 mɔ yɛ yɛ mu ne Sɛ kwasea. sɛ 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 osua ebi duru baabi na sɛ bi a wawo mmienu nso obetumi atoa so deɛ na ade baako nso ne sɛ sɔfo maame wɔkɔ adwuma mu so yi bɛrima ne yɛ sɛ ɛyɛ sɛ wɔn hyia na wɔn tena ase na wɔn yɛ Oh ɛno nhyehyɛeɛ deɛ wɔn ɛno yɛ deɛ. nhyehyɛeɛ na kyerɛ sɛ ɔ ɔ Ɔn sɛ ɔkɔkɔ ɔmo nyɛ sua akanfoɔ nti menim ɔmo ɛhaa amammerɛ mu wɔn asɛm. amammerɛ mu ha bibi saa ɛna afei nso akwadaa ɛɛ nkwadaa no mmienu nso no Oh. wɔ ɛsɛ sɛ wɔn tumi tena ase na awade awuraba tena ase ne fie na kyerɛ sɛ wɔn tena ase na wɔn yɛ nhyehyɛeɛ na chop money ɛyɛ a wɔde bɛbrɛ nkwadaa no bosome sɔfo maame bosome chop money ɛyɛ a wɔde bɛbrɛ nkwadaa Kyɛn no mmienu ɛnyɛ gu de ne kɔn mu wobɛtumi abu. Ah, so ne yɛ sɛ wɔ wɔn ho sɛ bosome wode sei na ɛba ne nkɔnkɔ yɛ sɛ wɔbɛfrɛ wo frɛ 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 ne adeade ɛsɛ mmerɛ yɛ adwuma bɛba no so ɔmmerɛ ne ho ase kakra so ɔde werɛnkyɛn wei ɛna ɔde ɛkɔ ware Ɛwɔ a ɔsoro ɔsoro. ɛnɛ no ɔbɛware akɔ Wɔn akɔ sɛ akɔ akɔ abu no yɛ dwom. kyɛ sɛ wɔno no sɛdeɛ n'abrabɔ no wɔsi hyɛ no no obɛhia piremani no aware no nti ɔno nso so no sɛ ɔkɔsua adwuma deɛ ɛneɛ na ɔmfa nyɛ adwuma na ɔmpɛ adwuma na ɔmmoa wɔde nyɛ bɛrima nko ara na ɛhwɛ ɛba na bɛrima yare akwadaa yare ne sɛ bɛrima mfa sika ɛmaeɛ a kyɛ sɛ akwadaa no na ne wɔwu anaa. Nti ɔno nso so ɔsua adwuma no deɛ na ɔmfa nyɛ n'adwuma na na ɛna nnɛ kora mpo sɔfo maame yɛtumi sua adwuma so atɔ nneɛma ketekete ɛwɔ nkyɛnkyɛn na yɛ sɛ aboa. Nti awurae kyɛ sɛ bɛrima no deɛ ɔso mpɛ no na ɛwu gyaa no na mmom hyehyɛ wo nneɛma yie na aware nso abrɛ wo ho ase because sɛ wogyina so dodo wogyina so too much. Yo. Nti no sɔfo maame nti wɔ abusuafoɔ mo hyia na moyɛ nhyehyɛeɛ no biribiara nso ayɛ kama ɛda ase. Ɔbaa ya. My lady, meda ase pii. Awia yi ate awadeɛ mu terms. Enti no sɛ obi etie yɛn a yɛsɛ ɔdɔ san na ato adapaa. Enti saa mmerɛ yi a wahyia ɔka ntwoma bi no saa berɛ no hyehyɛ wo nneɛma yie ansa na awadeɛ no ankasa wawura mu. Ɛho hia sɛnea ɛbɛyɛ a dabi dabi ekɔwie sɛ ɛnyɛ antɔ ɛnyɛ ntua a nyɛ afei na obi bɛto obi ho ɛna mebae na wo su awe wo mooko awe na wokora wonni adwuma yɛ wo se nyinaa na akumi na mbɛsi ma a ɔmegye m'adeɛ. Yɛnhyehyɛ nneɛma bi yie ansa na because my lady, awadeɛ yɛ serious business. De bia meka saa asɛm wei enti nyɛ nkwadaa gudie na ɛyɛ a na ɛyɛ me ya sɛ mmaayɛ no bi a wɔn tetetete baabi baabi no asɛ akɔdua wɔn tirim sɛ awadeɛ no yɛ ultimate price bi a wɔn nsa ka bi a na kyerɛ sɛ wodeɛ wadi baabi a ware na kɔm nkokun na hwɛ wodeɛ ware na kɔ aho ahokyerɛ mu na wobɛhunu sɛ awadeɛ no ankasa yɛ business on its own. Enti yɛbɛsrɛ mmabaa a yɛasi soɔ ne yɛreba ne n'asefoɔ no yɛmpɛ berɛ bi mmɔntoɔ yɛnhunu sɛ yɛkyi yɛ ansa na saa adwuma wei yɛakɔ akɔyɛ. Ɛna mmarima bi nso yɛ a yɛmfa yɛ size kakra. Me nua bɛrima bi kɔware ɔbaa bi, my lady, ɔbɛkɔ aba na ɔbaa no afiri deɛ de gu mayaafi. Ofiri mayaafi mmiɛnsa ɛsɛ baako biara yɛ 1,000 Ghana. Ansa na sɛɛ chain yi a egugu sister yi kɔn mu ne na sɛɛ set no ebi dɛm 5000 yɛse gold. Enti brɛma yi bɛkɔ adwuma aba na ɛsɛ ɔbaa no afiri yeinom nyinaa de ka no gyina hɔ ɔyɛ dɛn ɛretwɛn no. Enti sɛ bɛrima worekɔ na sɛ wo nso so woanhwɛ mu ampɛ deɛ wo ho bɛso a, kyerɛ sɛ bi a na abrabɔ no ɛmu ɔden, te m'ase na mente w'ase, yɛmmɔ yɛ bra no ketewaa bi a, wada paa no sei ara na ɛbɛda dwa. Na ɛyɛ me nwanwa sɛ bɛrima a worekɔdi paa bɛbɛhwɛ fie. First of all, wo bɛrima yi woka ho na ɔbaa yi anyɛ adwuma o. Wɔ ɔbaa no deɛ na anka ɔresua adepam ɛna awadesɛm yi baa mu between akorɔ ɔkɔkekaeɛ a ɛfaa yɛ a abaayewa yi baa awadeɛ a nneɛma bɛtete pansamyɛ. Enti ɛnnɛ akɔ akɔduru baabi ama yɛayɛ no CS. Woahu sɛ ɔde CS no nso ayɛ issue a ɔreka? Ɔhu? Enti yɛ a ne yɛka kyerɛ mmaa no yɛne yɛwɔ something to lose in awadeɛ o. Your health, your life. Enti na ɛyɛ a yɛtu mmaa no fo, yɛn ani bere sɛ, hyehyɛ wo nneɛma yie ansa na wobɛkɔ awadeɛ anaa ade bɛkye, wahu, ade bɛkye na barima no nni bi a, wowɔ biribi a wo fall back on, nso wobɛka awadeɛ no ara na wagu mmaayaafi na ne ba hyɛ n'akyi na kyiniiɛ si ne so na wahyɛ lele kyerɛ sɛ wa complete, wɔnom nso a ɛhyɛ kawa ahodoɔ ne n'asefoɔ yɛn sɛ yɛde to a ɛnyɛ yie, ebi awieɛ na yɛreka yi. Bɛɛma yi, wohu sɛ ɛkɔduruu baabi ɔno ɔkɔfaa ɔbaa 2 weeks, waware ɔbaa foforɔ 2 weeks ama ɔbaa no asɔ mirika mu, deɛ ntira? Nsɛm wɔ hɔ. Ɔno bɛɛma no ɛwɔ nneɛma bi a ɔreyɛ a ɛntwa yie, so wohu sɛ ne kasa no ayɛ ayɛ bɔkɔɔ, wobɛka sɛ wɔn na ɛyɛ wɔn na ɛyɛ, wɔno nso so wɔ apaawa bi a ɛnyɛ. Nti no ka a yɛreka nyinaa yɛresrɛ nkurɔfoɔ bi deɛ na awia yi wei to wei ho na wei to wei ho, wei bɔ wei deɛ na wei bɔ wei deɛ, yɛmfa nneɛma bi sɛ ntu yɛn ho fo na yɛankɔ ankɔtɔ nneɛma bi mu. Bɛrima no nso so no, ɛyɛ me dɛ sɛ wagye atom, wantwe ne twan. Ɛkyerɛ sɛ ɔnim nyansa, na ɔnim nea ɔreyɛ. Mmarima no bebree wɔ hɔ a, woyɛ ɔbaa a wo ne no te, wofiri ne nkyɛn simma pɛ, wobɛhu sɛ wapo responsibilities no nyinaa ayɛ dɛn ama, all because sɛ wonte ne nkyɛn na wanya access to you nti ɔde ne nyinaa ahyɛ ne kɔn. But awia yi, yɛda no ase sɛ wasɔ mu sɛ ne mma no deɛ ɔbɛhwɛ. Mmaa no nso ntie deɛ ɛtwa toɔ, my lady, wo ne wo kunu te, na ɛkɔduru mpɛnpɛnsoɔ bi na ɛkɔba sɛ asɛ doubt bi wɔ hɔ a, monsɔlve saa issue no, ebi yɛ critical. Mmarima no bi nso a motaa ne mo yerenom da a, da biara wo deɛ wo ne wo yere no da, nanso ɔnyem bi a wose nyɛ wa, yɛmmisa hwan, ananse anaa? Ne nyinaa no ɛyɛ asɛm sɛ bɛn nti yɛnhwɛ yie na nsɛm no bi wɔ hɔ a yɛnsɔlve no fie na ama ammɛtɔ dwa sei. My lady medaase, Nyame nhyira wo. Me nso meda ase, N'Abrampa. My lady, meda ase pii, Nyame nhyira wo papaapa. Eh, Mister Felix wɔ US, ɔse ɔne ne yere ne ne mma nyinaa wɔn hwɛ wo. Eh, wɔn da wo ase sɛ adwuma a woyɛ no so asɔ wɔn ani. Na my lady, me nua Abu, me frɛɛ no anɔpa no sɛ nka me invite no sɛ ɔmmra. Ɛna ɔkaa sɛ this ɔbɔ ne mpanifoɔ amaneɛ ansa. Anti mekaa sɛ mɛma chief producer afrɛ no. Ɔna ɔse wate. Na my lady, akora yi ɔkɔ ware no ɔwɔ 17 years. Eh, 17 years. 17 years a wosua adwuma ne yɛde no akɔto awadeɛ mu. 17 years ana Abu yi kɔ kɔsrɛ no awadeɛ a ɔkɔ ware nti ɔba akura no ase nyinaa na ɔsua na sɛ adwene no da so dɛ yɛ nkora adwene sɛ yɛhyɛ mmara wɔ ɔman mu a na saa ta no ɔntumi nhyɛ bi nti ɔda so dɛ yɛ akwadaa. Na my lady, yɛnka biribi nkyerɛ mmarima no bi. Awura yi sɛ ɔso ɔgyina nneɛma bi a ɔreyɛ so na ɔde ne ne ntam ate a, ɛno deɛ yɛnsi ne kwan. Ba sɛ ɔbɛka sɛ na ɔfirifiri adeɛ nti na wagyaa no anaa ɔsɛ ɔmpɛ no biom a, abuu no, my lady, ɔnnim deɛ ɔreyɛ. Sɛ wo ne waboa wo fie, my lady, na sɛ wokyere no kɔm a, ɔnya kwan na ɔte ahoma no a, my lady, deɛ na ɔyɛ? Kɔpɛ aduane adi nti, baabi a ɛnsɛ sɛ ɔwura koraa no, aboa no bɛkɔ akɔ akɔwura hɔ. Akwadaa yi bi a woma kɔm de no, Kyɛ sɛ ahokyerɛ no, 17 years na wabɛtena akuraase tu na ɔnhu saa ahokyerɛ dendenden saa no bi na wabɛhunu no. My lady, baabi a ɔbɛkɔ bi ɔfiri sɛ mmoa bi fra baabi ɔbɛkɔ hɔ. Ɛno nti na mma sɛ biribi a ɔkɔgye bosea bi sɛ ɔde twitwa ne ho na aba a waba abɛtua. Ana nso woba no wabu w'asom nnua. My lady, ne ɔka ataade bi asɛm, mebisaa Abu no, ne ɔka ataade bi asɛm. Wo ne ne wo akwadaa a ɔtwa toɔ no a ɔse ɛwɔ sɛ wɔn to akwadaa yi din ne ade ma no sika nkɔtɔ ataare. Wo se da. Wonya adeɛ abɛtɔ. Ɛna ma ɔkɔgye a ɔkɔ ɔsɔfo no so ɔmmoa no na ɔnkɔfiri bi ma no. Ɛna ɔkɔfiri. Nti my lady, deɛ yɛka kyerɛ Abu ne sɛ, my lady, deɛ yɛka kyerɛ Abu ne sɛ, ewiase na ɛda hɔ seesei yi no, sɛ wo ho nso sɛ wobɛware a, nkɔ nkɔware. Sɛ wobɛtena ase sɛ wopɛ sɛ ɔware na afei bɛduru baabi na nneɛma sei na ade ɔbaa bɛfa mu deɛ, my lady, nyɛ ne kwan no no. Akwadaa yi sɛbe yɛnim no, ɛnyɛ sɛ bia yɛbɛtaa n'akyi but nneɛma bi wɔ hɔ a abu, nsɛm bi wɔ hɔ a ɔkeka a ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛware. Wokɔfa akwadaa 17 years akɔware no na saa bere yi a yɛrekasa yi akwadaa yi wogyae no maa no kɔe, wosi ne su baabi nti. Wokɔwaree foforɔ 2 weeks, awadeɛ no agu asan ama ade dwaatoa, woama wo maame anaa abusuafoɔ akɔpa kyɛw mmea saa ade no aba. Na kyerɛ sɛ my lady, suban bi nyɛ wɔ hɔnom. Enti hɔ no na ɛsɛ nka awuraa yi tumi tena ase sɛ awadeɛ okura menkɔ biom. Sɛ makɔ na wakɔfa obi na 2 weeks awadeɛ agu deɛ anka me sɛ bɛyɛ dɛn? Anka ɔnsan mɛfrɛ wo. Enti hɔ mistake a ɔne ne nuanom ne ne wɔfa mo nyinaa yɛɛyɛ no no. Ɛna my lady ɛtɔ so biom ɛnyɛ srem amammerɛ no ne nyinaa my lady awareguo no saa na ɛteɛ. Akanfoɔ ne sremfoɔ deɛ nyinaa saa. Wokɔ srɛ nipa no awadeɛ na afiri sɛ wontumi wode kɔ adukɔ a yɛtena ase si nkonya na yɛagu no sɛ ɔde no manee awuraa yi se ɔkɔɔ serem ne maame frɛɛ no maa no bae ɛna ɔkɔe ɔba bɛdurui ɛna wana koraa na ama no kaa sika maa no bae ɔbɛdurui ɛna ne bra panin ɔsɛ ne nua ɔsɛ ne wɔfa ɛwui ɛna ɛno so ɔbɔɔ amaneɛ womaa no kɔe a sɛ na waprepare nneɛma a wode kɔ akɔ akɔgyaa no awadeɛ Wasesa ne nneɛma nyinaa agu kaa mu. Waba awura mebisaa no sɛ, Wo ne no koe? Ɔse, Me ne no nkoe. Me ne dii no atɛm. Ɔno ara koraa na ɛmaa me kaa sika a mede firi serem baeɛ. Na ɛsɛ wabɔ ne tirim pɔ sɛ pɛɛ na ɔmpɛ awura yi biom. Nti wompɛ no deɛ fa no kɔ. Kɔma n'abusuafoɔ na wɔntra ase na monsi nkonya. Ne ne wɔfa ne bra panin ne me kasae. Ɔse deɛ ɔhwehwɛ ara ne sɛ krakye n'abusuafoɔ mmra. na wɔn ntena ase nkasa na wɔn onyan no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔanya obi a ɔbɛtumi aware sɛ sɛ ɔwɔ 25 years na ɔte hɔ yi ɔwɔ mmiɛnsa ɔwɔ 25 sɛdeɛ ne bra ne ka no sɛ kɔ awadeɛ no mu sɛdeɛ wɔn nyinaa te wɔn asɛm so ho 17 years akurase tu ɛdan baako kooko na atwa ho nyinaa ahyia Mɛ mi kyɛ sɛ yɛ bisa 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 no ma lady wotu fo tu fo soso ɛno so mɛ bisa mi nim deɛ maa no ɔmo nti anaa ɔmo nti anaa sɛ wobɛtena ase wobɛpɛ biribi de wo nsa ayɛ sua adwuma anaa kɔ sukuu ne nyinaa no da. Ɛɛ maame adwuma no a wona wosua no wosua duru enya eduru sɛn? Eti wohu kakra. Yoo wɔse yɛnfrɛ no na yɛ ɔma yɛ time a ɔde wo bɛkɔ akɔto mu ɛna yɛse wɔn sɛnde wo sika nti sɛ ɔkyena saa berɛ yi sika biara mmaa yɛ afrɛ yɛn wai na yɛhu kwan a yɛde bɛfa so but yɛbɛkɔ so ne no akasa sɛ abusuafoɔ no bɛba sɛ ɛbɛyɛ a wobɛde wo ho na obi ka sɛ ɔpɛ wo a woatumi ne no atena wai nti ɔkyena saa berɛ yi sɛ sika no mmaa yɛ a frɛ producer wai na yɛnhunu wai nti me ara yɛne no bɛkasa na da a ɔde wo bɛto adwuma asɛm no Yɛaso gya gu ne so na yɛde ayɛ. Akwadaa 17 years deɛ a wabɛfa wo deɛ ɛma no nsɛe w'abrabɔ saa. Nti yɛgya wo kwan why? Case no ɛtɔ so mienu no wɛn? Nana Abraham ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ my lady, ɛyɛ asɛm kɛseɛ na ɛda hɔ saa no. Case number 2, Blessing Obeng, ɛhe na ofiri bae? Tafo, Kumasi. Hwan na ɔbɔ no kwaadu? Daniel Nsia. Ɔno nso, Daniel Nsia koto, ɔwɔ pankorɔ no. Called! Tafo ne pankorɔ no deɛ sɛ nka nwa. Madam, asɛm bɛn na aba? Ɛte sɛn? Pakyɛ Nyame adom Wo ba na ehyɛ mesɔre. yi so ɛ, wɔ Bible kura bi before kosua kasa prɛko hyira apo ne bodua. Wopɛ deɛ he? Pakyɛ mepɛ Bible. Mo ano so wokɔ he asɔre? Mepakyɛ mekɔ CCM. Ɛno ne deɛ he? Pakyɛ Charismatic Canaanland Ministry ɛwɔ Na ɔmo Tafo. kyia sɛn? Pakyɛ yɛkyia CCM na yɛagye so The Promised Land. CCM. The Promised Land. Meda ase. Asɛm bɛn na ade fa nsa to Bible no so, wo nsa nifa, na bɔ odin. Ɛyɛ me. Blessing Obeng. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible Sɛ so. asɛm a mebɛka no. Sɛ asɛm a mebɛka Nokorɛ no. turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order! Blessing asɛm bɛn na aba? Mama mpakyɛw awiei deɛ ɛnyɛ bɔne. Mepakyɛw eh ɛyɛ Mister Daniel ɛwɔ Pankorɔ no nti na mepɛ dan ɛna agent no de me kɔɔeɛ. Nti ɔde me kɔɔeɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ 2 years no yɛ 4000 nti yɛkɔɔeɛ ɛna mehuu dan no sɛ m'ani gye ho nti me Ɔse 2 years no yɛ sɛn? 4000. Okay. Mepakyɛw ɛna yɛkɔɔ n'adwuma mu na ɔyɛ ɔyɛ drug store ɛna mekɔtuaa 3000 maa no yɛkɔɔ Sunday anwummerɛ nti meka kyerɛɛ no sɛ. Bɛyɛ 2 days time mede 1,000 bɛba abɛsɔ no so. Nti ade kyee Monday, Tuesday ɛna mede 1,000 no ɛkɔsɔɔ no so no nti na aka sɛ ɔde key ɛbɛma me. Aha nti mpakyɛw mekɔɛ no mede metua 1,000 maa no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔmu yɛ biribi wɔ door no ho. Nti owie a ɔno abɛfrɛ me na maba abɛgye key no. Nti bɛyɛ Tuesday no ne na wɔtwe Sunday ɛna ɔfrɛ me sɛ wawie mɛtumi abɛyɛ dɛ abɛgye key no. Nti meekɔ no nti meekɔ me ne me sister ɛna ɛkɔɔyɛ. Nti ɔmaa me key no ɛna me sister kaa sɛ menkɔkyerɛ no baabi a efie no wɔ. Nti yɛkɔɔyɛ no na me sister huu dan na ɔse o ɛdan yi deɛ woyɛ sure sɛ ɛbɛboa na mese ae. Nti yɛbaeɛ no na bra no ka kyerɛ me sɛ sɛ mehwɛ na biribi wɔ ho na mempɛ a menka nkyerɛ no ɛyɛ mmara a ɛda hɔ ɛna mese yo. Nti mebisaa ne sɛ meba a mɛtumi de me kitchen cupboard no asi hɔ ne me nkukuo asi veranda mu hɔ. Ɛdan no yɛ down below nti door bi anda ɛyi n'ano. Ɛna ɔse o boy bi koraa wɔ hɔ ɔde ne cylinder si hɔ ade kyeɛ na ɔmo awia. Na ɔno no ɛdan no efie no ɔhwɛ so efie wura no ni hɔ ɔno koraa mpo no dan no a ɔte mu no ɔne ne mma ne ne yere ne ne nkukuo ne n'aduane ne nsuo nyinaa ɛna ɛda dan mu. Ɛna me nso meka kyerɛ no sɛ saa deɛ mentumi nyɛ sɛ me ne m'aduane ne me nkukuo nyinaa bɛsi dan mu deɛ mentumi nti ɔyɛɛ na ɔsɛ deɛ mema wo one week kɔdwene ho sɛ wompɛ deɛ a mɛsan de wo sika ama wo back. Ɛna mese yo nti meyɛɛ na me koraa meka kyerɛ no sɛ one week no koraa ɛnduru. Nti Sunday anwummerɛ ade kyee Monday, Tuesday na mefrɛ no sɛ m'ani ngye dan ho nti meba abɛgye me sika. Ɛna ɔse o me koraa ɛyi ade kye Wednesday a mɛtu kwan nti meba a Thursday na wabɛgye. Me nso yɛ a na ɛyi Thursday no mekɔ ɛyi Prestea mede bus na ɛkɔ nti meba Saturdays. Ɛna mese me koraa Thursday no menni hɔ nti nka mɛtumi ama me sister no abɛgye. Ɛna ɔse daabi mma ho bi da. Sɛ me ara na mebɛtua sika no ɛyɛ dɛn na mebɛgye a obi na ɛbɛgye ama me nti menkɔ mmra. Ɛna mese yoo. Nti mpakyɛw mekɔ baa ɛbɛduru Saturday no anɔpa. Nti awia mu hɔ na mefrɛ no sɛ mepakyɛw o meba abɛgye me sika. Afei deɛ ɔse gye sɛ obi bɛgye dan no ansa na me nsa aka sika no. Me nso baabi a mete maa yɛtu me 3 months nie yɛtu Sika no a wode maa no adekyeɛ naa no, agye sɛ obi bɛgye dan no. Ɔsɛ obi bɛgye dan no. Nti me sister adamfo yɛ police no na ɔsɛ deɛ wɔfrɛ no aka ebi a na wate aseɛ de sika no ama me. Ɔno no frɛ no a ɔse ɔno no ɛnneɛ gye sɛ ɔde fiewura no ankasa no ama ma police ni no. Nti ɔfrɛ no a fiewura no sɛ ɛnneɛ ɔno no sika no koraa de afei de ɔde akɔ han dan nti gye sɛ metwɛn ma month wei ɛnde. Ɛna me sɛ ebi a mete me mante aso koraa pa ho 3 months nie yɛtu me dendenden naano anadwo meda hɔ na fiewura no bɛbɔ opono mu ɛno koraa mantumi ampie. Ɛyɛ saa ade kyeɛ mantumi ankɔ adwuma mesuro sɛ mɛkɔ aba na yɛayi me nneɛma agu abɔnten. Nti megye sika no de ahan dan no a ɛnɛ a ɔsese ɛkyena a ɔsese. Sika no kɔdii ne hɔ adi sɛn? Mampakyɛ one month koraa ma bɛyɛ 3 weeks mu nie. Ah! Ɛna ɔmpɛ sɛ ɔde sika no bɛma wo. Mepakyɛ ɛma me. Momfrɛ no ɛ. Kevin meɛnyɛ fly ne birthday ti ni frɛ ɔbrɛ a yɛfrɛ ɛyi owura no koraa mo sɛ yɛfrɛ no sɛ Akoto Pankorɔ no drugstore. Hello. Ɛda Akoto. Yes. Hello. Ɛda Akoto. Hello. Ɛda Akoto ma hɛ. Mepakyɛ hwan a? Mepakyɛ yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Awia yi. Yo, awia yi deɛ bɔkɔ agya abaayewa bi de n'asɛm abɛda yɛn sɛ wɔpɛ dan ɛna ɔde sika brɛ woɔ ɛna ɛda no a ɔde brɛ wo no ara na ohuu sɛ fault wɔ dan no ho ɛna wo so wɔnkɔdwen ho tiri na awɔtwe na sɛ wɔmpɛ a wɔmɛgye ne sika na awɔtwe no kura nsuo afei deɛ ɔbɛgye sika no a akɔyɛ mango ase driver wɔtɔ ama bankye ama dabɛ na ne nsa bɛka ne sika ɔno nso yɛtu no baabi a ɔtɔ ada wo no. Mepakyɛw, menyɛ ɛdan wura nti maka yɛn sɛ ɛdan wura no a ɛne no kasa ɔsɛ bosome nso a ɔbɛpɛ ne sika ama no. Akoto, wonyɛ dɛn Aane. hwan na gye sika no? Sika no me na megyeeɛ. Na afei woka kyerɛ me sɛ Sika wodɛn no, no wopɛ sɛ ɔte sika no, mepakyɛw tie. Ɔbaa ɛdan no ho no koraa no, na safoa nim. But otua sika no, megye di koraa yɛ ɛho adwuma sɛ ɔno wabɛhunu. Ɛnyɛ sɛ na wobisa me sɛ hwan na gye sika no. Mepakyɛw se. Menkasa a metie o. Obi kasa wɔ. Wasa ahura bɛsim saa no sɛ Ha? wobusa me Wose. asɛm meyi ano wasa ahura bɛsim no woka kyerɛ ne sɛ ɔde ne cylinder sii veranda mu wɔ yɛbɛwiae ɔde ne cylinder sii veranda mu wɔ yɛbɛwiae. Eti agye sɛ ɔne ne nkukuo ne ne nneɛma nyinaa Eti agye sɛ ɔne ne nkukuo ne ne nneɛma nyinaa da ɛna ɔse ɛno deɛ ɔntimi. Bi bi me mepaakyɛw ne nyinaa no yɛ first day no a onya ntua dan ne ka no ɛna ma explain kyerɛ no sɛ onni kitchen efie hɔ kitchen nni hɔ ansa na obetua ka o enti nyɛ sɛ otuaa ka ɛna ɔbaa hɔ behuu sɛ. Mister Akoto, nya aboterɛ ma me maame, ɔka kyerɛɛ wo sɛ kitchen nni hɔ na wote aseɛ meboa? Mepaakyɛw wanka ne saa, ɔka kyerɛɛ me sɛ kitchen hɔ baa emu Eh sua. Emu Ma sua ɛye nti mɛtumi anya madam baabi ayɛ adeɛ ɛna ɔse mese yoo ɔhene wa ɔtua sika no ɛbɛgye ɔhene sika wa. no ansa na Ah, wɔɔka Mister Akoto, ɔɔka saa asɛm maame no kwa. akyerɛ me. Bisa no ma me sɛ wanka ankyerɛ me sɛ agent no na ɛka kyerɛɛ no sɛ ɛye obenya kitchen. Mepakyɛw Na wanka ɔse me ɔkaa ɔse yoo. me na anka ankyerɛ me saa. Ɔse agent, ɔse wo na woka kyerɛɛ no nyɛ agent. Ɛɛ Blessing, ɛnyɛ wo sika a wopɛ agye nti na wobɛtwitwa so o, wate? Mepakyɛw mentwa ntorɔ nto. Wobaa ha a meka kyerɛɛ wo sɛ, meka kyerɛɛ wo sɛ kitchen nni hɔ no, wose agya nti me nso wobɛnya kitchen, ɛna mebisaa wo sɛ, adɛn na me a wobɛgye dan no afiri me hɔ no, wommisa me na agya nti na wobisa no? Yɛ a na deɛ ɔka kyerɛ sɛ me meka kyerɛ wo sɛ wobɛnya Maame kitchen. wamusa wo. Mepakyɛw, da a mebɛgye key no na ɔrebisa me saa nsɛm no. Ɔno ɔka saa asɛm no because. Ɔhene wa asɛm no nyinaa ne sɛ. That day na wo kaa saa Me asɛm me no ha kyerɛɛ. ɔhene wa Agya. as asɛm no nyinaa ne sɛ me me han da wɔ fie hɔ o. Ah, wo Ɛna kɔ. ɔbea no da hɔ na efie wura no tetɛ ma ɛna ɔse menya obi a memfa ma no Okay. na me nsan de sika no ma no. Okay. Enti me enti me ɛdan no koraa nnipa nnan na ɛbɛhyia ho. Yɛ a me mahu no mmɔbɔ de ma no a enti na me menim sɛ ɛnam anim nanso ɔka so wɔ mpa a wɔn anka wɔn mu pɛ no menya obi de ama no. Aha. Nnipa nnan na ɛbɛhyia ho saa toan ɔno ankora mebɔɔ no amaneɛ ɛnyɛ ne sika na ɔpɛ sika 4000 nti na ɔbɛyɛ abɛgu nnipa anim ase o. Mister Kotoe, etu wo sɛ On fie the wura ne sɛ bosome so a ɔde bɛma no ɔho? Mepaakyɛ ae ɔse May Mesrɛ yi wo so a. aa bɔ mmɔden aa sɛ ɛɛ deɛ Ɔse ayɛ May no deɛ. wɔse sɛ obiaa ammɛgye daa no koraa na May yi so a ɔde sika bɛma no nti wɔntwɛn ma May no nso. Na deɛ ayɛ no deɛ ɛm sɛ saa na ɛbɛyɛ enti no. Ɔkɔhunu adeɛ no a ɔmpɛ a mo ntua ka. Mate ase. Tiatiatiatiatia. Mate ase. Me me yere no nyee me sika, me daadaa no nyee me sika. Adeɛ a ɛwɔ fie hɔ ara sɛ ɔnya kitchen, ɛdan no baabiara nni hɔ a fault wɔ ho. Mister Koto Nyabotɛ. Na wɔsɔre aboa nam ha, na wɔde me akɔ polisi polisini hɔ, na wɔde me akɔ ha. Akyɛw Agya Koto Nyabotɛ maame, ɛda si ɛdan no, papa yi se wayɛ adwuma bi wɔ ho, ɛyɛ nokorɛ? Mepakyɛw ɛyɛ ɛyi door no, baabi a yɛde key no wura yɛbie no. Ɛna ɔse steps o, sɛ ɛdeɛ nso wayɛ adwuma bi. Steps no koraa deɛ mebaeɛ na atutu nti ɔse me me sika no bi na ɔde kɔyɛ steps no ɛyɛ mmienu pɛ ɛna ɔyɛɛ no wɔ saa Maame, fam hɔ. wohu sɛ Mmienu pɛ na ɔkaa bɔɔ ɛgye no 2000 mɛtumi de deɛ ɔyɛ nɔmba ama wo mmienu pɛ no nipa ɔyɛ gye no 2000. Agya Kotoe, twa so, Madam. bosome deɛ ɛso a, na sɛ sika no amma a, neɛ nso deɛ ɛwɔ asɛm biara a yɛbɛka wɔ hɔ. Mese bosome nso a ne nsa bɛka ne sika. Meda ase. Ɔnya nante ananteɛ no, ɛdan no so ɛda hɔ, yɛtu ne nan nko ɔfa ne nneɛma mmɛgu mu. Ɔnti mfa nneɛma ngu mu abosome nso. Me ne no nni asɛm biara. Yɛda ase. Me nso meda mo ase. Asɛm a papa no reka no, ɔse wohuu sɛ fault wɔ dan no ho. Yɛkaa saa asɛm wei kyerɛ wo na wokɔtua sika. Mummy mpakyɛ wanka. Ɛna dan nso deɛ wonya kɔtua sika ma nipa no wie a, deɛ ɔbɛka ara ne sɛ agye obi bɛgye. Enti wei no wontumi nkɔyɛ no hwee. Enti bosome deɛ, wo fie wura no a ɔretu no, pa no kyɛw na ne no nka. Why? Na sɛ bosome no so na wɔamfa sika no amma wo a, ɛne yɛn nyinaa no, sɛbe Ɔman no, ɛnyɛ obiara dea, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ dea. Mmara nso wɔ mu. Yɛgyina w'akyi na yɛatwe yɛatwe wɔn agye wo sika ama wo. Why? Mister Champon. Ma menyɛ birthdays no nwie. Kevin, fa bra. Ɛne flyer no. Yoo. Na meyɛ adom a Ghana Motherhood Legacy and Legacy Honors abɔ m'aba so. Kɔbɔ m'aba so paa ɛnyɛ agorɔ a. Nnipa a yɛrebɔ yɛn aba soɔ no nyɛ mmɔfra nhyiamu koraa. Her Excellency Doctor Lordina Mahama, Her Excellency yɛ Maame Rebecca Kuffo-Addo, yɛ Maame Joyce Ayi nom, N'agya, yɛn nso adom no bi aso yɛ soɔ. Mother's Day, yɛhunu sɛ meyɛ baatae a mfomsoɔ biara nni ho, nti yɛrebɔ m'aba soɔ. Nti momfa mpaabɔ ntaa m'akyi na menkɔgye animuonyam yi mmra. Ebi nka Baasere Nyame dada no a me ne no nam no. Awurade na ayɛ. Yɛda ase Kevin. Birthdays ah ɔse Mrs Olivia Gyasi eh, Lovia Gyasi odi n'awoda nnɛ aah ne kun Mister Gyasi na ɔwish no happy birthday ɔse ɔdɔ wo papaapa ɔbaa Lovia Awurade nyi wo mfiri adom mu nkɔ adom mu. Bernice Yeboah nso redi n'awoda nnɛ ɔyɛ. Ɛɛ Sompa Nkɔmmɔ Fan Club paa, ɔmfa yɛn nni agorɔ, yɛn nso yɛdɔ no yie. Ɛna a ɔdi n'awoda yi, bɔ mpaeɛ sɛ Awurade nyɛ no kɛseɛ paa. Elizabeth Maama, Ofurosuo Aboagye ɛna ɛwehye no, Ofurosuo deɛ ɔbaa yi ne nufu deɛ wanwehye no a, ka obiara nni hɔ. Nti yɛasɛe sɛ ɔwehye no happy happy birthday Maame Lizzy sɛ na woyi di w'awoda yi, Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ paa. N'abra mpa m'ataadeɛ fɛfɛɛfɛ yi ɛfiri Anne's Boutique. Oh, oh, oh. Ɛyɛ very cute. Oh, ɛfɛ, ɛfɛ paa. Na Anne's Boutique deɛ sɛ wopɛ ataadeɛ bi. Ɛde ayɛ biribiara. Casual wear, evening wear. Ɛyɛ kama. Kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛfɛ, ɛfɛ. Baabiara a wokɔ a wopɛ sɛ wogyina mu, wokɔ Anne's hɔ a. Wobɛnya Oh, bi atɔ. ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Deɛ aba so nko Na ara. ɔwɔ Mamprobi. Nkran. Kamara, Sanka Plaza, ɛhɔ na ɔwɔ. Ɛhɔ a. Mamprobi Kamara, Sanka Plaza. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛhwehwɛ Aunty Ann. Oh, ɔwɔ ne nneɛma ɛfɛ. Ae, Ne nneɛma na ɛfɛ. wayɛ wo kama. Nyame yɛ adom na sɛ biribi anyɛ ayie a haa. Oh aso aa koraa ne sa koraa yɛkasa yi enti ɔmo mma ɔmo yiw nyɛ ɔmo yiw na yɛn nua bɛɛ wɔnya baabi ntena na asomdwie mmra na ɔnyae ɔ maame yi nso wɔnyae saa nsɛm no a ɔkeka no ɛyɛ agent no na ɛconvincee no sesei ɛkekaa saa nsɛm no ɔbɛnya baabi atena ne adeɛ nyɛ fie wura no wotie nkɔmmɔ no a ɔnyae saa nsɛm no ka anhwɛ ɛno nso de asɛm bɛba meda ase. My lady, Nyame nhyira wo biom paa ne adwuma a woyɛ yi. Na me ma nnipa bi ɔmo tie ntie. My lady, krakye yi a wofrɛ no yi, me frɛɛ no anɔpa no, ma frɛ no. O duru baabi a wɔnsua sɛdeɛ wɔbɛsi ne obi akasa. Sɛ wonnim obi a, ɔntena Matim junction, drugstore bi wɔ hɔ. Ɔnkasa sɛdeɛ ɔkasa. Me frɛɛ no, ɛka akura asɛm, bi koraa nka meduru ha. Menni sika bi a mede ma no baabi a mopɛ bi amfa nkɔ no akate kɔɔ no. Ɔkatee kɔɔ no. Nti ɛmɛ nwanwa sɛ afei deɛ yɛfrɛ no a ɔrekasa. Sɛbe woatena hɔ seesei a ɛne fiewura de fie no agya nti woyɛ fiewura. Wo so na agye sika no nti sɛ nyɛ bosom ɛyi bosome a ɛwɔ mu asɛm na ɔka kɔɔ no saa berɛ yi a ka ɛbɛma no DJ Black ma kɔ hɔ seesei yi. But sɛdeɛ wasi akasa nti na wɔ sɛ yɛte aseɛ ma no. Ɔnsua sɛdeɛ yɛsi ne nipa kasa. Wo a wonim Agya Akoto a meka n'asɛm drugstore no, monka nkyerɛ no sɛ ɔnsua sɛdeɛ yɛsi ne nipa kasa. Akora yi mebisaa no, wɔse mokaa sɛ kitchen ne toilet, bath, nsuo nyinaa wɔ fie hɔ. Ɔbaeɛ na ɔbɛhunu sɛ sɛ dis wɔbu nsuo firi fam na ɔde aforo, ɔse ɔkɔɔ hɔ ɔkɔtua wieɛ na ɔɔka saa na mede ɔɔka kyerɛ me. Ɛna ɔna teɛ yi. So ɔho. Efie odi sɛ obu nsuo de foro soro hɔ. Ɛna pipe no koraa no asan asɛe. De di sɛ mokɔ no baabi na mode aba fie hɔ. Eti my lady, yɛbɛsrɛ wɔn mu a sɛbe efie no yɛde gya wɔn mu anaa agent foɔ sɛ, nnipa no asomdwoeɛ nti na ɔpɛ sɛ ɔbɛtena wo fie. Sɛ baabi a ɔte hɔ wɔ asomdwoeɛ a nka ɔntu mmirika sɛ ɔfiri hɔ. Me berɛ bi my lady yɛredi nkɔmmɔ a na ɔkaa sɛ baabi a wote hɔ a na apɛ. Efisɛ papa yi, sɛdeɛ wose ne te moayɛ sɛ abusua awie. Wɔsom gye wo. Enti deɛn nti na wofiri wofiri baabi a wɔsom gye wo akɔtɔ gya mu? Obi gyina wo so kura sekan. Sɛ nyɛ sekan a, na afei abɛbɛn bi hyehyɛ bi gyina wo so na wɔhunahuna wo. Woyɛ wo ho hwee nyɛ yie. Sɛ ɔma lady. Enti awuraa yi, biribi nti na ɔdi mmirika a ɔbɛdwa abɛtoa wo. Ɔbɛn nneɛma nna yie. Wo ba no no, wobɛtumi awo no. Hunu sɛdeɛ wobɛsi ne no akasa. Na wode me akɔ ha, anyɛ sei, wode me ayɛ sei, anyɛ sei deɛ a, sɛbe aboa no nso ɔka aniberɛ. Sɛ akwadaa no mpo na sɛbe wansua nyansa, anyɛ nneɛma wei nyina nwie na ɔde sika abrɛ wo na ɔse seesei mahu, fa ma me a, wei wo ba no anka saa na ne no bɛyɛ. Ɛduru baabi a yɛma mo tumi kakra bi a, ma mo ma no mmɛboro so. Wo na wohwɛ fie no, sika no na agyeeɛ, mmara ne mmara kwan mu no, wo na yɛbɛgye no hɔ. Awura, awura, w'anim fie wura, wo na ɔni hɔ. Enti my lady, sɛ ɔse bosome yi so a, wɔn de bɛba a, deɛ ɔse yɛ so yɛde boa awura yi ne sɛ, ne fie wura no yɛbɛgye ne number ne yɛafrɛ no, na yɛapa kyɛw bi ama no, sɛ yɛsrɛ no a ɔmma bosome yi nso. Ɛsoeɛ a, awuraa yi bɛyi ne nneɛma afiri fie hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛde asomdwoeɛ bɛba n'agya. Aane, yɛsɔre a yɛbɛfrɛ fie wura no na yɛne no akasa. Yɛmpa no kyɛw sɛ ɔmma no sɛ bosome yi nso ɛsoeɛ a, ɔbɛyi na afei asomdwoeɛ aba abɛda hɔ. Na mo a sɛbe agentfoɔ no bi nso so, ɛnam kakra a ɛba ɔbɔtɔm deɛ nni hɔ a sɛ ɛwɔ hɔ no, mo sa asodie bi sɛ ɛba ɛfale mo o. Agentfoɔ yi bebree yɛkye wɔn de wɔn gu mu da biara. Bebrebe twa ntorɔ gye nkurɔfoɔ sika, menya dan wei ama biribi ahyɛ mu na wagye sika na wate ne deɛ. Wate awie nipa no bɛba sɛ ɔbɛhwɛ no na ɛnte saa. Wotwe no afei wonya. Saa pɛpɛɛpɛ. Anaa mango ase driver bɔtɔ ama abankye so ama na afei akɔyɛ ntwensere nti yɛsrɛ wɔ mo mo se mbɛdi anim apɛ dan ama nkurɔfoɔ a momfa akoma pa ne ɔdɔ ne nipa ntena na awura yi sɛ n'aso ndwono baabi ɔte a kamale deɛ ɔbɛfiri hɔ sɛ ɔkɔtena baabi. Na ɔbaa so so afei deɛ asan akɔ akɔ wie ni. Nti my lady, bosome deɛ obi hyɛ wo afe koraa yɛ dɛn ɛbɛba. Nti nnɛ yɛ fifo sesɛn, nti nna no gu so ɛso tete a, ɛnkyɛ na bosome no aso. Nti awuraa yi nka n'akoma nto yɛn na yɛsɔre a yɛmfrɛ efiewura na yɛne no nkasa sɛ yɛsrɛ no ɔno deɛ ɔmma bosome yi nso. Ɔyi ne nneɛma a deɛ watena mu no ɔnte. Ɛnde ɛyɛ dɛn a ɔwɔ sɛ ɔgye ne sika? Sɛ bosome a ɔgye atom ama no atena mu a, ɔfiri hɔ a, saa sika no, efiewura no nte mfiri ne sika mu anaasɛ ɔnnye na ɛmfa asomdwoeɛ mmra. My lady, meda ase pii. Me nso meda ase na abra mpaeɛ de bɛsi a Nyame yɛ adom a ɔkyena bɛtoa so. Hello.